class our water be man who didn't any boss what danessa can it trim your English language books. I wouldn't be what my basic one consider just three. And what are people history of Ghana, RME computing credit our test books. I would running in a B hour. Ya mana feni Diamoko Sukwasano, Yana Quaque numeracy, language and literacy, creative art, coloring, writing, painting, drawing. The only body are growing in a B. Now, one more just level English language, social studies, science, math, computer, career technology, nina book no a B ewo school sahura mutie mock exam, terminal exam, midterm exam. Yes, that's a question no sounds of plan kwadani tra watrono BC ni do what the next fadia ma wonum buto dania web station ra enkradia dan so man first stop nena wo donti baby bia de tonton ma bookshop bo ro ha perfect books no enye na ahomani 0243 299-938 and 0540-755-465. Anonia no eye baako pe eno ane Vitamilk. We na wo ya require resabia doctor timi ka kire se ko ne ko no Vitamilk onyu ahoto. Ampa bi ko nipadua ni mu a na ahoto mapa aye dia. What the soya milk drink na ba, Vitamilk banana, strawberry, Vitamilk choco. Vitamilk champ ni nyina bi. We efoforo kra enwani nu ahodo nso na ahye mu ma. Calcium omega 3 6 and 9 ni nyina ye nuanu ahodo ya ewo mu a ebi ko nipadua no mebo ama ne konkan we ni ano ne ba ko amofra no no mo ebie wo madwinim ema bibia koso yie ema won wede nso ye fe na san so bo ampanimfo sanse san ya aduane mapa cafe nsem bi anim obi atimi num bi emfinhia aduonu ni akire o maso man Ghana asompa ye nte won ho boni bia etise opa no ne bi na wo de asefo ahoho se ye ye waden ne ka ho nyina sanso na wo pebia gufi ho no mo na abusua no mo de mo ho atoso de a ene eye Vitamilk kanone no na awie Radio University ye kanfo e de amamo enyuma daro man ebo so sene na awie nsama hodro ni nyinada yade ababa somo samfo of John Entry bosia ko labo asomfunum ni yemienumidi mami ajuwa nyanta tando menin abrewaba kofi twumasi afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi. Asem nya ba ne santi ensam ahodo aboabo no ya yede so mo sakase no awiabri ye hye ase na ye hye ase dia na ye hye ase ade afri arehosam a December da na etoso aduasa wo 2018 no emu esi ye ewa nkrabuni mantam wan yatama Assemblies of God penyina na woda asafo no ebeto dwase wo bi akwakwaje ne kra ede afri ne nsam a asemi yenkwamra emu ehwehwemu no womode kwabo akrache bi a wanya emfie no aduasa enwotwe Francis wono ene ede kwa adu ni nyina da ekwa yantam no se sofo penyina na woda Assemblies of God aso na no ewotema no woje ne kra ede free ne nsam yayaya na asam ne nkwamra nyina da kwato da ho abobo afi na kwato ache sakrachi ya wotumi aje sofo na kra de free ne nsam no wey life imprisonment it straight nyafe no obi abesra se yanteso bia wo kwa demo afebo ne sente ye kwa maso na ye ne ya mani boni simuro pokra fi ya kwa kodi nkobo ne abisa ne se kwato da ho de ne ko ba ye ya ene kwato ahyesa crash no won kwankwa dem babra wo mabie mo simo woteme nka ma he na na jwa mi jusu mini aba wadama de ne si wo court boyemu na na jwa medase ma yentra wo te ka de sia wo nyame wo sira yen sero di kaka semi nyina no me no ka sai de enu na enya asem keto akro court wo kra ne nyina ne se abrantu aye fra na ye Francis na medo yi ni bra pani pa ani Reverend Dr. David na medo akra tema hon ma na papa wo di ma ata sofo ni abara asem se mu nyina ne se asoma na tse mu se emra Francis eboru adem hon no ni bra na ye so pani wada asori anu aja omokwa asori kwasiada so everything or Kenya Miasem Etran Surma Preocupa and Francis Eboru saw them all. It does so many dream said, oh, said the Libra penny, so free would appreciate the Asabi, Asabi of cash penny, our property on them. When you about Sir Francis Eboru saw them on, no could idea of betting a dear woo, a home what do one the brano, at one brano, a bushy, when you about young Fanako, young Fambra, a wa, and a brave to me a free moon. Na France let's say we said the two brand say who said the brand on yamid man away no me aba one part of the year say be a nyame frɛ no
ono na sabi bibi opedi ntina wodi sofo no ene ba ko de bi kan ho se ne bra sofo ye wodi no wodi nipa moja na se nipa bia no anu de ya kwankyere wa so dem wo ento no dwemu ne ntia se no ho se ne bra pa na ye reverend doctor ya wo ye so pa ye no se wo fi nyame ene tu ne kan na wo ti bo aso dem wa bra ne bra pa ne na papa so wo preach a wo ti di ade ko bo no epu no na se mi si na so ma se wo mu ho dwuro mpa se sofo ba so no pa wa dress kama no nka bezem na wo nua betuma pie fifie e bi ade abe wo na ku wa so dem ho de o mu ti ase na enye ye ti asem no ko prim court menia ba ye ko ye ba nfi mako enso ni afotwe de mpanyankopon ayi adoma enipa mako enso na asem so a asem de se mpenfo atimu ebua I must say asem da Francis na medoko di ye no eye de se eti o man mra eno ti no na e ho be ye se o betimi de o man mra e beti akokon e de ase e wo fiase me no ka se court na se enso medium security prison ho ne for Francis na medo abranto nya Christian ade asan wo twa koku ne bra wodina papa to so wo kritika nyame asem no yamfa no ko honom na sentence ma se won e fiase ni pa nyina no won ko fiase na won se ko punishment no me no ka se de so pani asese mpempren won no ko piem e wo committee for asem so God sorry asese won na down no e din e de reverend man ko ofori wose somebody asafuno omani ajepa no de na mpa no mbo nyina egbo se atente ne ebeye adwuma etise na court na hulu se and ma branch here Francis na medoko di ye no te ti o man mra na se no man mra ka chere se won confess no man mra ko konse dia asoro man do nyina omani aje no de se ne na omo twen ento mo do de aseda ene mo nyankopon enti na bo bi same a branch here Francis na medo ne bra pani so pani won kan committee 4 atom of God so pani pa wo preach wa so dem wa bo ra so dem say e bi kan bra ne free na me I know the person ne bra de ni pa moja na se ne pani ni pa bia and what ya kwan chama nsarman a wonu da bi mu no wo me se bi akwan na nkopon na afre no ento ndo beku na ampa wetin be ko be ya ro sampa se de ko tre se so ni kwan na kanyina wadi fisia abiasa ngotre 38 na wo de fes ne kwan na nyina se da chi wo ba wadi tun kwala afu na se ne bra e gina so de e ti kanya mi asama wo che ko ro ko kun sa ne bra fi na me ento ne ro osama e ti won kan pupuri mantama se se court no e di explain na asemi oni pa o ti mo de gudi chere mi ya sia sia pa no eye Justice Mary mama eku yando wono eno cheche mu nyina che sa branch no kura no court wono wono ka chere court no se ai one day wonu se bonen de wadi na nko besere court no se nka anse de ko sa nsa wo mu wono enko ko chere busiafo ka abusiafo se abusiafo se de boni se de media ye de me court e fiati ka busiana nka e do mbi ka na nko media ma na nko de case ka de ko eno mo che se da bi de so the sound what he would be anya so ka abusiafo se ye do court so mu ntino abusiafo mesra se abusiafo ko afro kunya akokra wo etunya ba se de court se a branch Francis na medo when no fisen abiasa nwotwe won ko fiase ne nkwan na nyina na sada ko ba obi fritia anko konkoku no se nipa ne emfri nyankopon Simomo yena se wo bre ene wadaje ya wo de free court dan ho ade abre we life imprisonment wo komu straight se wo no ankasa ne nua ba ma ya wo ye panyini oda so ano wo prichie akwakwage ne kra ade afri ni nsam 2018 ena esi ye enrada ena empanyfo wom de atemo ni nyina ba na wie ya yese won kodam ne nkwan na nyina ya mane boni Simon fo opoku afriye wono ena na ebutu ha wo de nkra nyina da amani yembu di chimbu braka na yento ansem ne so enfamfiri asante mantam yimu na Asante Regional Police Command no ana ababontin a wonom eden sama hodo bia betu dwa kire se emre kakranie enipa kunkum kronobo ene neoma hodo basa bia ekoso wo mantam yimu no ya de ha adwene aka ho bi ama wo makeka wo ho ne wabo adwumaso pa na no nam so a wakire nipa nkunu bia osusu se sa abonefo sema hodo ekoso no sa nipa yi wonom enim ho bi na miensa edin kan eye Oma Isa wanya mfinhia no aduonu nsia 26 Sharif Mohammed 20 years Abdul Jalilu wono so nya mfinhia no dunkuno 19 ya womo anedin kan aposifo dom dia ba bonten a wo kire se sa amrantia mensa we wonom to motorbike so na Kenya ase ene empotam ho nyina wafa bombo wo mu hia wa etuo na watwe asi so wo fon sika ne nyoma hodo wo ho de wo beji ni nyina
na no kan ho bi ma police for nso so ene bambo no mo jirimu enti petrol no so omunamu ani na no na mrante miensa nti anyeye ena police for ekohia nam so matututu okra ba mu ma tuo kan Sharif Muhammad ya ni nuanu mienu e kan ho nso preprai pa ti sabre kasa dia nuanu mi wono mo police for nsam dia nanso konfa no cha ban asabia anya do makopi mu ho police for gina won so na se bambo apumde adwuma e for gina won so a wo pre wonom enkwa na ni nyina mu na DSP Godwin ahianwa ono kasama police adwumako na santemantam yi mu wo kire se emrantie yi ewa yaresabia de nanso wo mo hotom kakra bi odom begina menanim ama emra no eno wo madi ya neoma hodo wo mukọ wi aye motorbike wo mote so edidi sa adwuma ni nyina sa brekasa de wa police fo nsam eno eya dansidie kase pa ya eno abedi won samu na bra won nsentwerefo bonkomo moma yenti nsem bia odi tudwa Tonko Ibiemu ena Roberts ya Yaw your friend Bago Uma Isa 26 years Sharif Muhammad 20 Abdul Jalil 90 especially resident of Kinasi and in Puerto Rico for Kofunya Kinasi in Puerto Rico Ubexin Apofo and having as for years before we are waiting to show you performing sound and see that who a resident for you edge of who and one a patriotic ignorance say Robbie Jacobson a war, somebody was around for you. Para Muna or to be in a sample that means say action. It drew a car, Baku, and feet against the race. And then you so every bride. Yet I see Mohammed Sharif in feet out of that hospital, meeting at the as then the agency. Police for a norm or one of my now. When some be police are going so if you had a war police na enuachi na kasama former police adwumaku Asante mantam yimu DSP Godwin etwa so na wo kire se sanso na police intelligence directorate no PID na monsa so na foforo nsia ka ho so wakire wonom na ono de odi nkan ye Michael Owusu ansa wonom kire mu se krachi wodi nachi every 2016 no ebra wosusu se corporate bi Frank Esel enam sa Michael Owusu ansa ya dodo na abo ne mrane bebi jati nsa so ma sa police ni to anananom wonse do eno hotel bi e wo denchemo so na sa wudie no etumi ekoso na bra police for che no ene nkomodi ahodo no krachi ne bagi tumu sampa eyonoa na denchemo so atwoma tachiman eso ye bo a ene sampotem ho de kronobo ne neoma ahodo bi akoso ni nyina dodo na no krachi na agya tumu se oka ho bi eno na nam so ma wodi a police for anim ma ayekokire ahodo a waka Emmanuel Owusu dodo na frɛ ne Cassidy Maxwell Jima Nana Kwame sanso na Sudayas Oxford Ntiamwa dodo na frɛ no the man Sudayas ono so wo mo kire no Rano okire ya obone mrane se demon krachi buaye Owusu ansa boa di anim ma ekokire sa mrante nyina kan ho anei police adwumako no kire se enipa nkunu wei abonefo sem bi efirimbere bi bepem na ekoso no dodo na wo mugidi se wonom ana ehyiase eno so sei ena DSP Godwin ahianyo okafa ho on the 22nd April 2025 abemo bia your friend ma e rufa nas wa happy system meka ya yura operation commissioner police is a full check declare sa no e blast wanted with 32 years and then the nature because what we are going and I sat Sabi Blasi, where we also a massive evidence also look at their friend who is facing I hope policeman to a friend of Jacob Brown from this and all what you tomorrow. You see on the 19th of May 2016, Sabi Blasi now come. If you don't know, or say, what is our also a war that you also actually chima to show your war any important account is for you know. Alias that man gets one year about Sudias also in Tiamwa, alias the man Sudias. Any line watch alias Timo, and more I can't one on this body.
Eni a yetie ye kasama former post adwumaku Asante mantam yimu DSP Godwin Ahanyo ena woni nsentwerefo di nkoma wono mo kire abonefo samu ekoso e wo mantam yimu eko a wosuan wo so bebe wapem so akoduro ene nsunsuaso ahodo a aba no wonom kire mu e de kire nsentwerefo na enrada wabra Asante mantam post command no wo friends ntwerefo na woye eniama bi makomienu bi omu ne se womo ba ye enimani mi yafie we mu aban sesan ye ya sha se ka so womo ene ganafo enkasa yi eniama bi omadi omani adi akire wo mantami mu ene record so no ye bo we die ne abo we die we ne oma yadu ha oma yadu ha na ade ba ko enu ade beto odwapa ene sa aboabo number 1 ene woma ba be che krachi bi ani di ade Adam Mohammed we 29 years ni djuma wodi nyina da ene se enubone pa ene tramo yi wo boni kakran o 225 dia wo 120 milligram wo 250 milligram wo eni di so dia wo pa bia na se wo sika no botom na wato dia manya no ho a entampe bi eni anu so ni di so boni keten momra Facebook no so eni post for ne kekan dia eni operation dia wo mo ye bi pa no mo kira se sa operation we ya wo mo kwaye ye wo aboabui ekoso e wo meye mu ni da na etoso edu epo police fo ena keka wodum ho a wo mo bepie mu ewo aboabo ya wo mo beche krachi na wo mo hwehwe sika na ewo ne ho a keka nkan ni nyina abo mo sikai wo abobo ne nketen kafo sika 66,950 ena ne sika no keka bo mo nya ye wo mo kire se sika ye sika bi mo ne se enuboni dwe ya wodi ya enu aboabo ho ya wonya se sika no ya wo mo che no na ehye ne ho na wabra DSP Godwin Ahanyo wo kire mo no kire se sisia de hwennu edodo mo gye ye eni sika na wo krachi ho pa wo mo ja no anya ye enti afekura na hwehwemu wa asemi ho okura wo mo guso ya wo mo dom asuko aso enuboni ho dwa ya wo di wa aboabo hoi wono nko anaso wo counterpart bi hyehyemu a wo mo toma nkrofo Tinka Island ha na wabra DSP Godwin Ahanyo wo kire mu wabra wo friends ntwofo no seye ene odi emu ensam no etrudwa Zuma echi abemo bia we 29 years I have friend Adam Mohammed ewo aboabo one na eye memoranda on the 10th of May 2025 year and our police the call na the police dia ye and these are the one see your the chain section there in 35 parts of 250 milligrams in 28 parts of 150 milligrams in 11 parts of 285 milligrams. Any boxes where this is and not outside the body weight now. If you so and so we go to the machine as 66,950 dollars every day. As a second way, anybody now, I calculation start the then we can say, or share police who one the local courts. Abusia bra Facebook ne so nuboni hu dwante sika no ya boboni nketen eneja ya de akwadua ni na wo wie ye no amana so wada wode atodwa a kire Asante mantam ha de aposifo nya won madresa wo mo beda kora wo mo beye de wo mo betumi biada ema eniema ago na kwamu titiriu ene se ye bonipa eho ban ene ajapade empo ne ekwoso ya won ma hyase ne atenkam ye chichichibie no interior minister de sa order na basa wo nya sa operation no enti wo ma hyase nya de ne wo mo ba bewie wo mo beye mani bonu hu dwa wo mantami mu no yatumi amano abafom immediately ya also papa Yaw Asante na ebeche ubo say enya dia police service aka ebi because say yemi abonifui inu besi na yo chiku na obeka ya say nje dia na eye yura honorable examiner honorable Mohammed Mutakamubra ba masibe say Asante na police say
very article and person, and creating funds were fun no one, yet I said, if I operation here, I hear now operation and that were enforcement for year. You can actually about 34 and check into 1 million degree. Somewhat of we use the seminar at the police station. I extremely sad for food. Why you say, who won't be able to look course? Abusiafo panyina yete ni obepiemu ewo Asante mantem ha wakasa edema post adwuma no DSP Godwin Ahianyo press conference a wo friends amtrofo niam bi ya ekoso ba na hombamba ho nsem a wotwa emfonyini ede ekire yen awie ye gina ne nsemi so na nsema hodro boaboa no ni nyina da ye de asi ewo hasamfo ofa John Entry Bosiako labo na bedi eche na kwadwo apia ena sakwade samo ena ebo ye chidom sanso ena papilo enoba efia aboajewa ejasam wonum nyina eya aboafo ewo kasie mu asomfonom no ye yemienumdin mami ajowa nyanta tando meni abrewaba Kofi Chumasi. Kofi ansan ye beko no birthday bako ewa happy birthday we eko ede ama Dickness Kate Frimpong o PIWC new tafo Sister Kate eradi ensha wanyo kese komoro marketa sabre we biem do awodo nipa ene abotra wo mani penti ena kwakoye wa wodai enkwatenten dia hodin wom dia wo bo hompa ye nyina no yesre edema happy birthday to you personally. I love you so much. God bless your new age. Abusia ya ko emanana ya Krobea Asante ene na pamfo Asem Beba Dabi dwumadie ne akabiada wonom edetwaso Apomode mapade eno ane Hepa Plus Mr. Apomode mapade eno ane Hepa Plus Mr. Hey, Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say, and I'm sorry, who bet you the same wife, you know, you're tested positive. Ah, ya no bieno. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, one hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, A support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and one meranums. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, one mono, two malaria and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about more manufo and Quadawi in Field Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na kire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine soa, owo nina bi. English nom, and maths nom. Me say, books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka. And so am approver. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, and na say we there. So ko bi kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura de. What table no say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus Mr. Pavi Plasmox Hepa Plus Mixer to malaria and asakura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus Mr. Ye busia ya no mama hodia ba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Abusua pom mudin wo hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. Share, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Helper Plus husband. And the one so we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Helper Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herbal shop. Etufuo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edwede nkrato ya. Odofo, mami misa wasembi o. Da bɛn na opɛ brɛsɛ. Ukɔhwehwɛ onipadua mu. Sɛdeɛ onipadua na kwa na hoɔden sitie. Obrɛboɔ, osa, cholesterol anasa de dodo ɛwɔ mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ya se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso ano by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mubuhura, aye ni na sienka. Ise nyuma obiara ni nyuma, nyuma no doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wopi adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden no omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwibi pata ya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm a ɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo paaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo die ne kyɛnse we can say ayi ni na asiam kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi oteki mo nyinkire ne dwuma ne ntumpɔn na mo so fa abotre odo ensema ya na mo tika eye futu sema yo ne ya na ya ne kire wo mu gu ani mase nya saa na mo tie o mo ka se dwuma na mo ye no emra wo mu obi ani mase ne mo ye yo kataye na ya na mo papa nka wo mo ho fi saa bre do hwiri kopum bra odu obia bekɔ na wodi baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen Aye dia ya na bomu nyom baako. Iriwa. Kai. Bele na yiriwa ya.
OTED 102.9 FM. Ile Jatabiribo ile nka wodin na wiai odoman kuma nyame na ase nkamfo ene ntontom na yedema udin kronkron no arofo ne ade hye awiai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye ahiehyia ene eye yawada ene ye busumi numi da toso dunum emfimpinu ne aduonu num ene ewi ye wo busumi num ne da toso dunum emfimpinu ene aduonu num mu ene ewi awia ye hia arofo de ade hye ye ba besom ye de adesua ne ade kyeredwumadie na ye ba besom na dwumadie yi da biara da se ye hia wa afidie yi so se yi a ye se ye desua de ebre kro na mu ye de kyere ye ho nso ade no nti da awia yi a ye hia yi nokre moma yense ye ho se ye ba besua de ebre kro na mu ye be kyere ye ho nso ade wa afidie yi so ene ya wada dwumadie a ye ba bedie yi se wo ba ye social media handles ne so se ye Facebook ana YouTube ne so a dwumadie ni streaming live na de obeye ne se obe join se wo join a eya share se wo share fa comment tum eya follow ye na like ye eno beboa wo ebri biara ye be hia wo afidie so se no enkai bone beba wo be hunu notification no wo betumi a join na wo de wadwenkyere enso atum ye nyina yaka bomu asua de ne akyere ye ho nso ade wo afidie so na oba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM a dwumadie ni streaming live
na wohuna ahye fa comment tum bra comment section wona fatum yebekan no kama afidikasi yesu obi abete wonka afei obe like yen live video no na aboa yen ama yehunu amanfo a wonom nso ne interact ewo ye handles ne so na wie wokọ ama hodo ne so a se eye United States of America bruchimani mu na utie ye ne a yenuanom e Sky FM ewo Columbus Ohio na wie me enche achiamo yemomo abaso se da ne da mu ne ehia ewo afidikasi yi so se owo United Kingdom mu a na ye wo Sahara Radio fo ya wonom monitor ye show no live na wie ye wo Breni Radio fo ye wo Amansan FM Abawa Radio Patmak Radio na GN Radio onum nyina wo UK man mu na wie wonom so abadem wa biebiem dwumadie ni twagu ewo wonom nso mfidie ne so na Rakus FM fo wo Belgium na wonom fa ye show no live ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark ye wo Kings Radio and also ni TV or Paris France abruchimani mu na ye wo Bilaf Radio and no de ye Spain abruchimani mu na wo na wie adofo ne adofo de odo abodoso na ye nyina ye hia wo patakase yase na ye de Asem Beba Dabi dwumade no adesua ene adekere the most infectious and contagious program ye de sommo e de afa afidie so me de Krobea nana Yaw Asante na wiei oje amanie na wiei apesemakana nanie ena da Krobea jata mene mapamfo moma yema ye nyina ye ho ye hyehyia oba de chia me ye hyehyia ya eja akra ena ye yawada sa na edru yawada seya emu nsem no eye bebre wiei a ye hye ye ba besom sa ye de adesua ne ade kire dwumadi no ena eba besom ensem wo ho na ewiase mu nsem nso edoso papa ina kan na sem papa yansen osi okuku seku ya suro nipa na ja saman kire se onipa ho ye hu se wokọ cemetery ho a osama no oda ho ho ne yedi na mu na koto so obenya kwa akọ heavy na oda cemetery ho na wo de phone no fato mountain so na hwese sama ebe free cemetery ho en wo beba krum so oba abefa ho ne sese ohunu so onipa ho yehu ebie wo pono eto so na hwe wo de ebie wo pono bie fato so na wo de hwe ade se wo sama ebe free cemetery ho na waba wo pono no ano no awuram no akwa akofa bibi a ni nyina ne duru ha yebehu enti ya mo ani enko nipa ho na jai samai kire se nipa ho ehu eja kwa me wo ho na me wo ho na wie ye hia nanso ye ba besom na ye busumi ne da etoso edunum 15th no nanso ye ya wada osomene nso de pam se ya ne mu nsam dozo ya bro se be ya na otumi nu so be tewo ko eno ni asem no se borgane de obeko tanga no de be soso no se atua ne yenkenye yewu na ne nkantwom no ntia ne betua ne simple kantwoma ho ni asem no adofo mabedwafo na wate wonkan na wiei yaba na ye ba besom esoma ye besumi kai na hye ne nso se onso kan ye hu bi enne dai ye nyina ne ye ka bom ewo afidie so na yasom na enne wiei we ya sentia ma menka emfa nkyere onipa dasani so onipa dasani hunu saade we wa abraboni mu a eboa no eko aba kroketu a ye wo mu edna ye hunu se krokasie bi odimirika abeto ahye yenso ne bota ye nyina ne se wo ba benwunu kroketu ayi no de aka ne kasie ne ho se be ya obeye kese muntie o enka tete no na ye de akon
enema ye man eye kese sani ye nyina ye wa asante mai mu na ye kasai asante amfiti preko pe a medane man kire se asante ede ko enunti ene yese eye osa nti eye ako ena asante ede beye oman kese enti sa asante hunu se oman wei metumi ato ahye ne so metumi adi ne so metumi atwe no ede na ba be ka me ho a no abeto ahye mo so e ba saa wonyunu mu a wadi musunkunim mo ba be ye nko ade ma no enti so woka ne territories a mo nso mo ka ho bi na mo hwe saa kuro kasie yi wo ba abeto ahye ketwa ne so no o underrate ketwa no ohunu se se kuro wei de eye kuma bi Krobea kurom esa ekuro yi sabe se ye jiga kura se ye ni abre a ye betumi adonso atwa ho ahia enti hwe asogafo a ye wei yakode a ye wei die na kire se ye ntumi nkoto nhye Krobea kuromfo so na ye ni won so nkonim montio ekuro kase ni hunu se ono wo so o wa asogafo dodo a wo no sebe obetumi akoto ahye kuro ketwa ne so wabra wanwene ho anka ye hunu se ekon ne de obekọ udi nipadom ne bekọ nenso ye nhwa akonde a wode kọ meka sei na se kuro kuma Krobea kurom no wadwene ho ahunu se era na ye wom no eya ako ene edidi oman so enti ene ne budget na ko humasika bi a no wo ye edi ama Krobea kurom man no de no wo ene se ode to akode enti ene se ba akode mu a Krobea kuromfo ne nso wo ho enti kuro kasie yi beto hye Krobea kuromfo so no na che se enia ye nyan wei wo dom ena wei wa akode okay so odi nipa na eba se medane topa ye baako na me de tu nipa dom ni mu a menkumkura anya nipa wa ha ne akire enti se me wo topa ye no bia wa ha na baako bia betumi akum wa ha mento wa ha ne nwie no dodo se ne mekum enti sa strategy no ena Krobea kuromfo faaye enti ene obeti dim ne nipa huru faso edim ne nipa huru faso edim ne nipa huru faso krokase no wo ma hunu se dabi baabi adie na duro ne de ani aye nyan enti wonom hene a wodi wonom wanim sa hene no esa ka se retreat obi ansansan na chinwane na ya hweya yakofo a ye de wonom ba sa koin Krobea kuromfo be hyewo en wonom dwane na wodwane ya ma afei de ebeka baako muntio abeka baako na baako a aba beka no baabi a na wogina no na ontumi mfamrika emu ɔden nkoto ne nuanom asogafo a edwane akɔ ɔnum kuro ni mu no enti Krobea kurom ni sojani akɔ akoto no ya okura ne sekan na Krobea kurom sojani ehwe sa nipa no ɔhwe nipa no na wo hwe no na sa kuru kese mu sojani no ne sekan ne ekuta no na wadane atofom afei wasosidiem ena wosre wosre de hwe Krobea kurom ni no na Krobea kurom sojani ni nso hunu se sojani a wofri kuro kasiem ne ye ne tamfo muntie de wone wo kono oye wo tamfo se wobi ne wo ko obi ne wo si akan se wo hunu sa nipa no a emuni sa nipa we ye odofo ono otaw enti hwe ho ye sane wo sere no ose we die mi ye sojani wo Krobea kurom unsu ye sojani wo kuro kasie ye beto hye ye nso yi na se watumi de wo sekan na to ho na wo sere kire me de a eti se de sojani hunu ne yonku sojani enti ono nso ani agye ya wono nso ne bombu ekuta no wo de atofom na wono nso sere na we na ne commander ya wo Krobea kurom wono edimrika ene obai wo behu ya no na se kurom kasie ni soja no egu so sere
de kyerɛ Krobea kurom sogyani no a wɔno nso wadane ne topa yi ato fam na wɔne ne mienu aka abɔ mu sere commander ne hwɛ ne din no sɛ Krobea kurom sogyani akwadaa na ɔdeɛ ɛnɛyi wahunu kɔtɔ ani wakɔtabiri sɛ yaba owura fi sɛ kɔtɔ no ɔsa wɔ ensa baako bi wɔ hɔ a sɛ wɔde kyea wo a wobɛte wo ankasa wo ho nka tie onipa dasani kurom kɛseɛ ni sogyani no ɛyɛ ne tamfo ne Krobea kurom ni sogya no the fact sɛ commander na ɛka sɛ yo kurom kɛseɛ ni sogyani no de ne weapon ato fam ɔyɛ wo enemy wɔde ato fam no na wɔsere ɛnkyerɛ sɛ mo mienu me yɛ adɔfo mo nya adɔfo ɛmfa wo weapon ɛnto fam bi na ne nsere ɛnɛyi wo otamfo sere kyerɛ wo wani abje ya akwa we de sɛ kuro mu wɔn pɛma sɛm o ɛnɛyi wɔ sere kyerɛ me empratwi yɛ gyae ɔyɛ me x ɛnɛ wo x asan ba ɔsɛ sere kyerɛ wo na no ɔpɛ ankogya ato hɔ ɛnɛ waba wɔ dɔdɔ ɛno ne sedeɛ no wɔde ne se kan na to hɔ na nka wo wɔ ɛhin bi ɛhyɛ mu ɛde fa ne ho ɛba sɛ wɔ sere no we deɛ wakɔ aba na wɔ sere deɛ a ɛho ma memfa nkyɛnɛ na mensa ne ntena okura nadwe wɔ ne tirim kurom kɛseɛ ni sogyani hunu sɛ bombu kuta Krobea kurom sogyani ne deɛ a ɔsere kyerɛ no ma ne dane to fam a ɔtam ne se kan no a obetumi de awɔ no akuno na wadwane akɔ commander bepie so ɛka kyerɛ ne sɛ don't put your weapon away just because your enemy smiled sɛ obonsam otamfo omimfo no ɔsere kyerɛ wo no ɛnkyerɛ sɛ wakodi ekuta wo no fato fam o sɛ wo de to fam a obegyina no so sɛ yɛ advantage a wanya ɔbɛfa ne deɛ no na ɔde awɔ waku ɛyɛ abrabɔ dwendwene saa deɛ we hokɔ wankasa wadwene mu sɛ tomu a deɛ mekan obɛte aseɛ ɛna wie yi Krobea masɛm nie ɔba deɛ kyia me akra tamfo wɔde ne weapon ne se kan no wɔde ato hɔ enti wani agye ɔsere saa deɛ we ɛkɔ so wɔ mpena twe mu ɛkɔ so wɔ awadeɛ mu ɔyɛ me x ne yɛtwe mpena na wɔmpɛ wo nti no ogya a wokɔɔyɛ ɛne wasaba serea no ɔsere ɔde plan B na ɛba wahunu sɛ wogya wo no wahwere ade kɛseɛ bi ade a na menya firi ɔba adeɛ nkyɛn no ɛnɛ me kɔɔyɛ na fe na mahunu sɛ no ɔba adeɛ kyia me ho hia ɛneɛ ma me nsan fa sedeɛ ɛnsan fa nkɔ otamfo no ɔde ba na wode wo weapon to fam sɛbe deɛ wo nso de ahyɛ ɔmu sa koa wei wɔntumi mma mabrabɔ bie mu no woyi no firi hɔ ma ne kwan ba a wahunu amane ɛyɛ waa wo nua hwɛ w'adwuma a woyɛ yi na adwuma na ɛkɔ so waa wo nua yi wo mu kyerɛ sɛ na dwe mpɔ ne sɛ adwuma no engu ebegu wo nko na wo gye abusua no anim onyam ɔkɔɔyɛ no hu sɛ kwa na wo kɔ so no ɛnɛyi wɔ saa de se deɛ ye me bra panyini me bra ketewa we deɛ unua mafomo ɛsan so mi mu wɔ mo afabo anoma ne nkɔ ɛnye ne mma sɛ wo gye ne ba wanya asɛm wawade animu na yɛ onua paa na ne te hɔ nkyɛn hwɛ sɛ ka de enka wade ni gu ɛnɛyi wo maame sua no osu ye we deɛ wanye onua nsan na antena wahwɛ ya no akɔfa mpre wanyi nsan kɔgye ne bra wawade ni beku mu nyina mbɛkɔ akɔtena mu ABC mu fa wurawura meaya ɛnɛyi ɛsɛ sɛ ɔde saa nsɛm wurawura ɛbɛkyerɛ obibi ɔbɔ awie wo nso fa wura baabi mame Monica Sakra yɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefuo nyinaa akra ewiase a yɛwei ɛnyɛ sidie nyinaa na yɛsidie pa sɛ wohu no obi na sɛ ɔsere kyerɛ wo a busa ho sɛ ne sidie na ɔsere na yɛmu die hin bia ɛyɛ jam sidie ana nea wɔbɛpɛ wɔde ayɛ wɔnti ɛna wɔsere na mpo sere a wɔsere no ɛyɛ wɔno anigye nti na wɔsere ana sɛ ɛyɛ wo wanigye nti ɛna wɔsere wei ene ensɛm a sɛ wohyia obi na so ɔsere kyerɛ wo a
ɛwɔ sɛ wodwen ho ɛfiri sɛ obi wɔ hɔ a ɔsere a ɛkyerɛ wo a na anigye a wɔno anya wɔ no mu ɛwɔ biribi a wahu na firi wo ho anaa nea ɔbɛnya nti ɛna wɔsereɛ obi nso sere wɔ abere a wo a ɔhyia wɔ no wo n'ani agyeɛ ɛde ama wo nti saa nneɛma wɔ nyinaa yɛ obi wohyia obi na sɛ wɔsere a na wahwɛ yie nti ɛberɛ a wo ne obi a wahyia pɛn wabɛyɛ wo tamfo na wasan ba na ɔsedeɛ no dwendwen saa nneɛma wɔ ho ansa na wahu no atirimopɔko a wɔde ba ɛfiri sɛ Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ prɛmire ɛnana yɛne ne ni agorɔ sɛ sonso no ɛwɔ mu sɛ wɔsua nanso wɔyɛ wɔwɔ ɛna Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ wɔwɔ no ho ano ɔnane anoma o wɔda so yɛ wɔwɔ enti nea wadi wo bɔne da wɔahyɛ wo da na wɔkɔ na wɔsan ba na ɔsere kyerɛ wɔ no busa wo ho sɛ emu deɛ hen ɛna wɔde ba wakɔsua biribi afiri biribi mu a ɛbɛkyɛn nea wɔbɛyɛ wɔ no anaa sɛ deɛ nti na wɔba hyɛaseɛ busabisa wei ho mfiti prɛko pɛ ɛnkɔyɛ na wa atu wonnim deɛ hyɛ ne ntoma mu wei saa posini ni tire yie ne commander apieyɛ sɛ wode bombo no ato fam me so mede me sekan ato fam enti yɛ nyinaa ya bɛyɛ pɛnyɛ saa me na medi kan de me sekan ne to fam enti ya wɔ sɛ mehwɛ kwan a mɛfa so a mɛtete me ho sure ɛmfa wo so obɛtumi atam ɔno ane bombo no koraa na watoɔ anaa sɛ ɔbɛfa ɔno ne sekan no na wɔde awɔ no akoraduru baabi a ne ayɛ Krobea ni agye sɛ yɛkoduru bia bi na sɛ yɛne obi kasa yɛne obi sere yɛne obi di nkɔmɔ a ne yɛwura fi yɛ ho sɛ saa nipa no a yɛne ne kasa no obɛtumi adi yɛ bɔne na yɛto yɛadwe mu koraa sɛnea yɛhyia soro abɔfoɔ no ɛberɛ biaa wo ne obi a wɔbɛhyia wahyia ne pɛn wadi wo bɔne wɔhyɛ owuɔ wakyerɛ woɔ wabɔ wɔ tirimɔden da no sɛ wohyia ne bio na sɛ ɔseresere a busa ho nsɛmfua mmiɛnsa a medical abobo suwe ansana empo nso wasiri bi akyerɛ no akora deɛ mede bɛka wo deɛ ho no mo meda se adafo awia yi yɛhyia na yɛsom ne yɛsom ɛnɛ oba yɛn Facebook ne so a yɛwɔ adɔfo adehye ɛne atiefo a yɛne wɔn mu ahyia ha ɛnɛ awia nso betumi akɔ YouTube ne so ana Facebook ne so na wa join ne yɛn ɛnɛ nanaboadu mehu sɛ awia wawuram ewo YouTube ne so ɔse na awia good morning mabusua ɛnɛ mewɔ United States of America ɛna mabɔ ade mu awia yi a mehwɛ mo na me sign so ATM amankwa abo Steve ɛna ɔse akra ya Krobea Asante ɛnɛ awia ma me nchiachia wo no wabedwafo nyinaa na ɛnɛ awia me chia mo no na me ka de akyerɛ mo sɛ me ne second person ɛnɛ me join ne mu YouTube ne so afei wo ba Facebook ne nso so a me na me ye third viewer ɛkyerɛ sɛ akora Krobea bidi mo chipa nyankopɔn tonko so anya mo kɛse ɛnɛ ogoro mensa enso aba wuram ɛwɔ ɛyɛ yɛ YouTube ne so ɛna ɔsɛ akora Krobea Asante yi ɛnɛ wiei manso asuo nwunu ɛne ɛwɔ ɛnɛ yɛ yawada ma yɛma wo happy birthday na yɛnsere nyankopɔn ni nhyira ɛne na hoɔden ɛnso mfama mo kwadwa usu ɛna ɔsɛ akora Krobea kwadwa usu sɛkyerɛnie ɛnɛ wie me nso me monitor mu show no na me chiachia mo ɛne this infectious and contagious program a mo nso mo yɔde ma yɛn ɛnɛ wo ba Amsterdam a abedwafoɔ no yɛn nyinaa yɛn nso yɛ wɔ ha na yabɔ ade mu a yɛn nso yɛtie mu wɔ Amsterdam ha Esther Safo akyerɛ ɛna ɔsɛ na yɛ Krobea Asante wada mo unu abedwafoɔ mo hote sɛ good morning yɛ ho yɛ pa me de hye ɔsɛ na wie me monitor mu free US yo yate Esther nyankopɔn hyira pa wate sɛ wo nso di akyi ɛnɛ upon Isaac ɛna ɔsɛ na yɛ Krobea Asante awie ma me nchiachia mo yɛ da Awurade nyankopɔn ne ase sɛ yɛ ne mu asa ahyia bio na wo nsɛm anana Krobea ya wo kadi wasɛm no anim no udwumadie no anim no is the reason why I do listen to you every day nyankopɔn tonko so nhyira na okri wate ɛnɛ Elubo Western region ɛna me nso me wa me hwɛ nana Krobea Dubai fo nso ni o ɛnɛ Amos schools me nso ma join them on live na yɛbɔ mo aba so ɛne mo dwuma pa mo nso mo yɔ Dubai fo yɛn nso yɛ wa ha yɛ hwɛ mo ɛnɛ Alex Chey wɔno nso wɔ Minnesota United States of America ɛna ɔsɛ akora Krobea well done
ene enne efutu a wode ama yen abasem a waka de atatu yi nana ekasa ene yawo na yede Awurade Nyankopɔn ase se wode enne yi nso asan afem yen oba pazenda and was a good day Accra Krobea. I love your motivations and you're very educating. Won samwa woka didi udwumadie no anim da biara da no na me ma bedwafo yenso ayetie mu yanigi ho nyasam ketwa ena wie yetie mu no nana ye san so ehwemo Linda Opon wono nso wataki Linda na hote sei osi Accra Krobea Awurade Nyankopɔn wo nhyira wate na wonye wonne wabedwafo nyina nso kese na wonye muakoma sonso ade emfamamo Margarito GH eno say yes nana one lesson na ene yenso yesua wo Facebook ne so e de afiri on say never put your weapon down. Don't put your weapon down. If you put your weapon down wunim de enipa bi e de ba ene de wadwene a o de beyo and Isaac Impiani unso wo Roman Hill Kumasi heya Kwadwazik awia me anchiachi a wo se Accra Krobea me nso mi wo Facebook ne so me hwemo na me tie mo lovely dako o say I love your show Nana Krobea Nyankopon hira Inis Fosu o say na nay ye Eunice o ho te say ye ho ye Nyankopon ya dom ye ho den arofo awia yi ye wonsam ka oba de achi ame Accra na ye wonsam ka efri na watwi ya hyase na ye de sa asem wi eto ye tiefu anim asem no ya asem a esi ye ewo adansemam asante edubiase ha asem esi ye eye de ye ma ye tiefu te ye akwada ketwa bia nipa boni ni a oye oba efa akwan bi so eche akwada no dini free asantemam bunumam ono wode na duru ene wode akwada ni duru de wode akwada ne koye de wode ne koye obiara nim ono nko na nim na wana adwem enam posifo so ene nipa binum adaroma tips a wono de bo aposifo e ma yetumi rescue akwada yi enura ye hwe video na akwada yi ba bedru ne papa nchen emirika akwada no de na wodi kotubam kokuri tare ne kon wusi ya bam na fekeke na fekeke okuta na kwantu bag na fekeke na fekeke na akwada mfinshi adunum yi ade aba betodwa ene se ababa wa se wo kidnap sa akwada no wono wo mfinshi aduasanan 34 years ya dia ya dinim no pa eye ya hene wa ye freno Helena Oduro na dia dodo na dinim ne pa eye ya hene wa na adofo etie ye mra Facebook ne so ana YouTube ne so se ye ya ye ka se ye de sa video na kwa akoto so ye de ya hene wa akoto afidie ne so abanka bagunensa se be ya bubekulu abaya no ne nkoma ye bedie mohunu sane yete okay na se ye ya me ne wo ka sei akwada no a ya hene wa che no edi ni free asantemam de ne kwa obunumam no yenkoti akwara na mane so abedru fie amane ben no oba fie wodi abembo me minya konya na so na mebo mama ne akire busua na maka kire busua se obra kwantue ebu ya enti yenya akwada ne papa wa maso ye frɛ no opanyini Kofi Isa eja Kofi wada Roma ahayo Tech FM so memu aha o okay awiai ye da wase pa se ya frɛw ewa afidikasie yi so na wagye yen so ewa Asem Beba Dabi dwumadie so na wone Nana Krobea ebebo nkomo wada Roma o ma yenhwade bi wankasa edubiase kuro duam na wone wo yere ene wo manyina ate ana de edikan me pa cho mi amo dia meti adansuri e wonu edubiase petem ba ko ni edubiase nkuro no nkoto ba ko ono dia adansuri huru ye dia mu odi yatemo nkanti me na ho kura nkyirem akwasi kwe ada romanti
yate huruye din pa aha enti huruye na wo wote na yire ne o man so te hen ne yire ne me ma de omo woni wadi ase obote bro na de pete hina ase woni wadi ase ko mo na ede na aba na wo te huruye na yire ne o mate ni wadi biase yi me me tira de huruye ana aha me ne no kwala no so me so eton no ma ho eni wadi ase na kwala no so ko school mo wadi ase ho no okay na ene eboa yen wo oba ne yira no wo ote ne sen papa teacher ote ne sen ampa cho me ba no yira no on the 2nd March 2025 way ana the ba no yira wadi ase ho no adan kwala de na mo di agura pia bonti nti mere le minim se me fanata se bia anya de bi mo odin sa nti bese anopa tem ho na kwala no tufi ani na popo di agora ho no ma nti ma me ti market buy nse abahwete bia oye bia na mo so mu di bia na kwala na mo ye 4 ba kuto di so nti no so ma mi achi nti 3 no ana mu omu di ho na ba ko no oyira yi so na de tanka onso okuba dia ye wedding ho no ma ayi ho no mo ye wedding ho that day Sunday no so mo ye wedding na akora su ko ho you need to I'm at the market then so talk about about shut and kwala no omu di dia na so mo di dia we di akora so ba na oba to ya me boni di no ni no butan kwa mo so ramadi obedi dia we ma o so ko di akora da se me no ka se datim de na yu le ba no anu anu no ni chinisa da de no omo me me ngo wi no mo fe ma me bae nti ye chinisa da se anaju be 7:30 afari ye day time no anaju be 7:30 mo na so ye hunu na ti de police station police nti ya dia samba na police station so ya ba ho no mo three no matem a police for three no matem statement ni na no my letter say yan panko information center 2 e wonu adi ase ana radio station 2 adance friends and you adance my friends at my radio station Anna Royal I don't know when you had gas and the information in now call was a police report no that you call make an announcement biara dabere de me ya se bianka ebia wona dan fu kwanka ebia edo ye ho akwara no na ade tie the police phone boy when the police phone bomb about papa station crime officer any endorsement woman or no ana commander omo boy pa you know musu name you stand na e kwa na tele duka na di go mu se nka dia me pesa omo ya na omo nya mame ba na omo se omo go so e ga omo ya akura no the picture ana the go ko school ana ni bia na omo to all the police platform na omo borders na so there be be hu akwara no nti say no mo bo modern na fe so omo di to Facebook ana TikTok ni ai nti akwara na ni kwachire even na for kwa we bro omo fe bi ta me so no kre nti na ade ti na mpaibo bi asefo ani mi krobu ye for mpaibo de na anya asam kotwa FM station bi kwa mpaibo ahoma chi bia no mo bo mpai ni ade anya asam kotwa na so for mpaibo na de gu so nti aja nti mo fie me wife o fie na me se kwa wadum na director man kwan se me ko na me ko hwa akolai na ja e be fie adina de me show the papa wa asase e wo so se me nyini mpeni wa asase se akolai yi e be se 5 days more to 1 week wo ya bo sa fo na ba no mu etuya fo advice mo de man so we de de na so e bom pa ya se do na akolai ma me no ba yi tie ho yaneti mantem ho maame na wo wi akwada no maame no wi akwada no nse me ka se me so ni pa no me kofi me so ni pa asase aha ba ko bi nyano mo ha ye bom pa maame no ba ho ye ti ni se wo ya ono ba ho mo di na so ye fa me yame ni ho na akwada ni se ni dem nti I was very surprised say maame ti ni ya sa de no da di akwada no so ko school mo ko fa ko no maame oto emu wo that area ha nti no wa so ko da oto mo ni ma oto emu ni wo maame ho de ma no kwala no that is what plan no kwala no ama ba ti akwara yi
and that's why your announcement, just information center, and yes, I'm going to just an accolade, Mamma, I can't walk away with them. Yeah, you walk away. Let us say a yajin, let us say 2 weeks near a cry, a yaba. Let them find what a week, the whole week, man, Jared. I thought about Copera Michelle, many more. You would hear what the promo. Let one information say, I could go to Accra, Foka, Santa Cook Martin, you are credit to my Foka, and walk out, and yes, I'm going to. When the Namta was just a yes, I'm going to. It's not one acre and Yanocre. It goes so like a last way, a person. Thursday we are. And then you have to come out to the firm too. I remember how Mamma and Yakra just almost class, Omumpo, Omudo, not firm too. Many wife from Red Gas, same school. That's a giant just near to 20 2 o'clock, a giant petrol. It is true. The Mukano school, don't tell me now, Tabu, Hanmati. Or the Airconation. It's your friends, I am Brano. Yakra Munition, I come by and my after me through. Yes, sir. But none years to me. And I'm a cocker school, say, Sena, Yafimo, the Asset Police for Africa member. It's a nice American in the one as I mean to me, Master, yet. Anyway, Mount will be kind of one uncle. A cast I'm putting in to a quick cry. You see me. I'm from the fair come out of our own and you're that police station or so. Say, Sena, Martina, Aka, that to tell you, and Yaniadum, Lebano. One. Something. That's what I became. Not you, let me say, into what gas was today. To me, that's no more or more any information. I'm not doing more. I be don't have reading. I call on that so a cookie more. I be about them. Hey! In fact, you see me. I'm saying, no, cross on one because you may think you call. I open it there and if I said, I'm calling you or more Yankai Queen. The whole you may chill when I'm calling our friend in Hindi. It is so, Sadia, or Mammy Yakolan Casa. I come out as a word gas, no unfair. I don't come out as a word at the friends of Chiaba Domino, Naman and Casa. I'm not friend. Me, but Casaba, sir, me, I'm your convinced in Hindi. Because in particular with them about only Interior Sadia and your own truck on picture on Fan Sunday, friends. I come out as a word gas, no, none in you put it in a banana. I said, and a moment to the meeting. Anna, Commander, yes, a quawa, because every word gas to coach about them, a move, Satana, a Koboba, a year one more. Then 1:30. That is a time of call. And Commander, yes, with a 100 year church, I call you on one castle. The teacher, the logo, gas to all the platforms. I see about them for the educated Yatalana, Anna, Omo, Sadia, and the young country, you do a test that I do, I can't come near the Kimasono. Anna, come out as a friend, so on Monday, I crown a picture, Anna, and video can create just and show me data. It's a near fast, Miss Soy. It's a album, young Kupon, two machines, the Ghana and the banner. Oh, now the Ghana said, the banner on Sama, on Ryan, not the tea was to come. But Michelle, you to kill it to me. Natalia said, you change. Then probably changing me now into the Yashi, they are not them. The choir and the cuckoo, Chabadom Hormone. Maybe a woman cried Chabadom a hormone and call her. Oh, I could say, it's in the upper, you must could Chabadom. I mean, you could do what I say. You are young, she would have me yet. You could do Chabadom Hormone, a president, remember. Now, for the Mutampa, a cry in the ban, and I say, never. It's in the ban of who now on the shore by. Oh, not quite good to buy me. In fact, I want to be up for a party. Oh, let me drink us up. You are let me drink us up. Just a new Yammy at the bar. I call a 5 years old. Why, 2 months, 2 weeks. Oh, my chocolate my son to play a beer. I could do craft, so we discuss craft water. So, if you are, we walk around a crown, I made the first girl, my sister. Damn, no Casaman to be down over the other. Otumbra police for a car asking me. According to a police report, I say, Cramo pass was one Aqualano. Aqualano, if no coach about the hormone, woman of hard dying.
Yes, sir. We jai a monitor where dubia se wa ko han dan wo tua bodom ho. Akwa dan wo tua bodom ho no. Aha. Akwa dan wo tua bodom ho no. Nti akwa dan na ani no be show nti me ba no yes ono ko atira ko atira me ba no sa me no ko na ti. Ni wa atira na no na to dem no wa tum. Ni we pie. Tete me ba no si be se ko bi no. Nti asa na te obo akwara no. Am se do fa so de ba no nti ye. Ade fa so de ba no. Se wa ya ye ntika tete ye nso fa so o prepare akwara no. Nti obo me ba no. Obo ne ta na akwara no nsu. No she dem nti o su ta na wa to pro no. Nti akwara no be su ta ana odum ko bi tisa no akwara se de o ye bi ma ni nye se se ne ba ana aye se no de do bi akwara obi ehu no ana so o se de mo no obo no ta ana go so lak akwara no ma mi ye se o pi akwata de na dan wi fi wantu no de bi otu yanko de ne hu adan da de wantu na be ni pie abonte ana e se o fi hu se na wo de gyo ma mi bu e o ma mi no si de bi ma mi ya ma mi no ko be wi ami no mo sa we are fast. We can hear fast bar. Shobodon police station. No, but a Portuguese case, no. You see, a Portuguese case is a police for no. I call you want to abre. No, me two car fast. I will tell you, I'm no two car. Or not that one could no two car. And I say, Omokane no crack, none bano. And a mamino, Omofa mamine, the body in a bar. Shobodon police station. One of them. In Jomabana, I saw Motu, you had got a phone car. You had that police station car. Say, I don't know who to about them. Ndi omo enfre me na yenya fa asemra ne me adom ye kwae na me kwaje me ba ne adom omo ma ye ba ye friend say ni we biase ne de woman no ene ba batu ewo ni omo ka tem say we ina bia oba no na omo de ba batu mo ye friend say ni we biase police station aho omo ho omo sa ono abiasa Tata mna ye dodu on beta anajo 1 to 2. Nso police for mama me ni obi a continue me ba no fe. Ana ne di na dia nyame adom. Ne wopa ana ye ha te me ma no. On bai. Ata se o ba ba fa me. Na me ne me be. E kwele police say ade asent yambo a ade chief Friday na. Yamra police station hono. In fact, ye dodu hono no na crowd e wo hono no. E wo di aso no. Aba police station ho. Police station one of I asked because the Banakasano or you are not as a city and some course who are collaborative and the school for a young opportunity to get to who and cross Akolana because Akolana is actually you do come on and you can't make an announcement no question or TV station somebody else on Akolana small internet as a question. They are no be a person who say and cross Akolana, no person who say Nippon way Anna Odi says Manana. This is a ban and I say ewu abeto obi aso we bia so bia paso hu se no kre be banana na itimi ko be gwe bia so no na commander yen se dia nipa na aba no ewu me no munjumi ni enfri se to mpi ento na no so so ansha de ko no ansha obi betumi edi bona apaso won be ku ne kra kunu kra itimi ba na de ya bosa no so na de principal pedia no na enya san kotwa enya san kotwa you put with it. I know Aqualana. The other Omun Sanata, and you get in the bar number. And I put on your commander, yes, to start the end of the police car by my Emma and Yakolano Abba, you real horror. Because say their crowd in the banner, or Marshall cried down on my papa said you didn't. And no more Emma police car. And the police from the car, like the Omonia bar, you real horror. No, me say, Yami Adama, the Monday and Friday and the Monday and Yanga course. Oh, I Obuasi, this court. Anna, Yami Adam, the court. The court when the principal to Copa, woman, no more than a bar court. The court, no, your court honor, or you say, woman or Copa, a lawyer. Or no other young about Kukuno, or not Copa lawyer. And see, a court and say, dead and say, I come on, when you should move. I'm going to call mine. 10 days. 10 days. This young man will carry the enemy. If principal and Cotonano, no one said no matter me. Jammy Adama, a Wednesday in your bar, 10 days no sooner to your bar. Let us say, a mononaka, as a matter of hunting, Ama, then I credit the principal. And the court me, I'm sure I am come out about. Oh, no, lawyer, a judge will be fixed on questions and Kakanka. You see, but the son has a Nukusi and okay.
FM Oteka FM a question pa minituma no say asem we de se do no wi akora minima de ko etimpo woni timan kasa de obi ani on kasa ana nipa mo hyehyɛ aso se de nim aho bibia nti de betu anim se asem we de mu die chema ana mi ankasa advice principles mi di o mu di pa se mo ti aboa ama betu hu akora ana ti abodon principles so ya de pa ya mi show mu na mundia chema me na asemoi ankoya priske okay because they don't know akofa lawyer no which means that for this cabbage me card eh ewuwem that doesn't mean say am say abia oye no so want me ko asemoi onu ntimi kofa lawyer so media asema no okay number of years I be man no ya nkwate so na omo shada punish me man man because ade odi aye me no which means ya bia no kre eye ma nipa no me ma brepa anti kuse afemi ehwe bibi area na oyere ene wo mate ewa adubi ase wo no wo se ye sa area na sa maami we wodo nso te a woton mo area ha otwem ye ni din san ho ekwan bi ada ha yi na fa so ni din san ho e wo sa area mo a yitie eben ye ho no emu wa krasa okay afei mayenhwe asam de se basei oba police station ade beye bi abeti bibi nkakran bi wo se kwan mai no otumi fa so a wo che akwada ne tumi di ni free adubia se saa de ni koko pie saa tua bodom ho wate bibi saa de ho ankasa women ankasa de to frank on ankasa de on kasa but ono me ba no nim kasa me ba na no ate ndim ba no ye se woman no ochi no ti onko nti ono chi ne by force no de kokko she ni ho no to prun mo ti ne nsa na but wo hwe ne ban se de yeti abuna da ma pa gunati ba ko se o ti pia no ko ball report so na ba shi ye wa na ha mu se ana o dia no de sapo o twim nti ne ba no da wa bro ne ba na bre wa bo akwala nsa ma te hu akwala na o ba shock ana wa atra ba de kokko but wa sara ma atra sa se broni hey woman no you di ni ankasa enti we wo de wadwene pa fa ho a enke ye bibi no opese odene koyo ana ton na ebi opese oton no me de me ba no se de be bi odene ko no se oyata border because from no di gati to one friend say teach my ho de ti obodom de ne say be bi akaka ko no ya mba na obeton no na mba no se de ya mi otumi ontumi nya akwara na he ayi sa maami we ya munim ne wo mu area ho no maami we no ono ya hene we wono no wonware oni kunu ni suni ne ban te sen wo area ho na woton mo na am ne te maami de ni kunu o teacher ni tete me a enti ya ba police station according to ni kunu ya say women we ono ankasa ne yire but ono ni tete and some kwento asesa ono kra no ma ni certificate ni ayi na free eda na mo ha no mi bia so no wa tete ni afi ho ana ne ma owo mo women no to de kwara na fa yi so do mo fa yi ba pim na ono kase owu ba dia women no de ono ankasa ma na fa owu ni be do no ne ma na fa nti ono ka ba ba report dada e wo ni o ba police station wa ni case women ni case kwa ho wo ba ti che ya me no kase ni kunu ankasa no ma so mo kase me ne e me nkwa ne mo ho na ni to be ta pass kwa ti wo no no kan o wa ka about it no this many more no ka ta ni kunu na ka ta enti obade kire se kwan ben no de ni free adubia se ho eye private car bi na be fa wo mo koi ana se wo mo for passenger car me ba no se ma me na de koi but ontumi nchemu yi ontumi ontumi nchemu ho sa de ontumi nchemu yi se ma me na kasa ya mi adna se Wednesday ono kasa de oba kan e betumi ho fa na nkasa ewo ene no kre wo okay na ebra na mo hwehwe akwala no na wo kire se eto de bi a mo bompa ye maami ya tumi ba fie e be hye mu nkuran enu ntikura menam so ama wasuro dipa no sa tam ni nyina na se wo hwe a na akwada no wa adubi aso ana no de dikan da me katro no kura na kura wa adubi aso because according to woman no katre obodom principal say ono akwara na hye ti obodom 2 months which means 2 weeks aka no hye adubi aso in the announcement and empire bonnie kasa ho even baby am me no ho ni twem tede ye huri yan yan ho ni twem o ehye na ni baby o tere nimpa
nipa nye o enti na maame no oba mu fie ho ade na na sa maame wei ya hene we de na no obeka kire mu ankaza maame no de eche no oba ho wan oba no ono ka kire say oh din asem we dia no din so de yefa ma yame yefa ma yame ono asem ka kire no ai ono ana wawi akwala no san be ka kire mu say yemfa ma nyame da asem ba ka kire no ye to ye be na edudi bi ye wo de nda unu mi se no mese ni pankata Nyankopɔn hu ye mmɔbɔ Nyankopɔn hu ye mmɔbɔ na sesi a oba no oba ye na pomuden te sey oh nyame ado me bande oba no no mo tede otna tubuka oni ntia akura tenko atende no ogusa na wanka na praye ana ode bono praye no ode bono praye o se praye tintin na omode pra no aha o ti bia na ewo mu no bia na che praye no na ode bono ta akura ni se obobo ma me ho a no obo no o so nka se ono ne ma me no ta akura ni ya se obepie sa na wa tire ni sa atije nsa na nan ato dem na we pia bonten na wa atum palok na we pia bonten na ayi akora no waka bibi a kire mo se ebra ode ne kɔ no oka bibi kire ni se bi a ye kwa ha ye kwa he de enkomo no so oni ni di ya ansa na ode ni fi adu bi ase ho ono oka kire ni se omna no nko ma me ho na ɔte onko aha akora no nhire ni ma me ni yesa so ti omna no nko ma me na ti da bi ode de onko ma me bia ho ɔte onko ana woman for so no ba de ya de fire no kwese ni sio no ho mo na ho nye ni ntise ja ma me na nkasa ni fie na ye fie a wono nko ana tim ana nipa tim ho bi ka ho etio no de etio de mi ade me fuma ni nkɔhwɛ ba principal na akɔ ho nyina etio de mi ankasa de me fuma ni nkɔhwɛ etio na otim no ba be yin fie a edomo ho enti kire se bra na aba ne wo ne nkyɛn wadu bia so won de no akyekyere no ba na akyekyere no wa kampo na nkasa atira atira akwara no atite ne nan ne nti wo hwa akwara na bo se mark e wo ne nsa ho ne nan ho nyina ya to atire na nkasa na saa wura we ya ye kan wo hwe na setrem a na setrem te sei owo sika ananse wo te sei wo ho ama de woman ne de mi ankasa se aso krom do dia to obo ne brain mi nhire ni me background eba ye say yakofa lawyer ama no nti hwan mo na ne yakofa lawyer do e de ma no lawyer ne de nti mu se ni kunu na yakofa lawyer ama na dia bi ntimi nkyere ha ba ni pa na yakofa lawyer ne de so fa de ye nti na ehu ni pa na odi ni yakofa lawyer no hey okay Kofi ye de Nyankopon ase so ode akwada na beka monsa na asem wei ye nyae no ha sɛdeɛ na awɔtwi yahye ho nsɛm ka ase no yɛbɛtɔ akɔso a nso adi akyire enedu akyi sɛsa frɛbio ɛwɔ boase a yɛbɛkɔ hɔ bi ni akɔ akɔtie sɛdeɛ ne ka bɛkɔ na yaka ho asɛm wɔ afidie yi so akɔsi sɛ yɛbɛhunu baabi a judge kora ɔbɛtena asɛm ne so no ɔde asɛm ne bɛto ansa ne yɛgya aka wate yɛda ase paa wate na yɛ aka kyerɛ ɔyere efiri na ɛkɔ ɔma n'ani nkɔnkwalaa ne ho wate ye disketchi bebre a wanhwe ya ye behwere ye ma wate meda ase adofo we ye teacher Kofiesa ono na ne ba ewiase areho ewiase ehu na ye suru di oben wo mamu anya nwanwa so oton abenkwamo za abenkwamo de adubiase de omoduane kese ba ko oton mu yi de ya abenkwamo abenkwamo aduane kese pa wo ho ba ko pa nso no aso akose hwie oso abenkwamo ni beans eno nso wo ho pa eye wasafo aduane enti eye aduane a mepepa abenkwamo unya beans gusu a no anya umako kakra kakaduro kakra de atoso saa eye kama no anya kotodwe ne de ya abekwan no a tumu se wo twe ko huntini enso na wo fili what ya say enti sesi asa oba ye Facebook ne so a me the before and after of akwala no ye che no bra ye nche no se ne na wote ene bra ye che no e de na ba beto so okoba ye no ama mo de mo ani krutua wusi asem first ye bra na ye nche akwada no se ne no wote mo mfa nto so ma me bra Facebook ne so bra YouTube ne so
hwehwɛ Otek 102.9 FM asɛm a mekan wobɛhunu deɛ mepa kyerɛ ɛbra ne yɛnkyɛ no agya kwa me akwadaa no ɔte sɛ kyerɛkyerɛ ne kyerɛ matiefoɔ do ɛbra na ɔmo nkyɛ no meka sɛ na yɛnkyɛ na menka ho bi nti ɛbra na ɔmo nkyɛ no ɔpa kyerɛ sɛ me deɛ meka ho bi sɛ wo sɛ ɔmo kye no no nti ebia na woka ho na ode meka ho bi sɛ wo saa na wokae ode meka ho adwompɔne wɔ tirim ɔba de akyea me tena se na kyerɛkyerɛ sɛnea akora no ɛberɛ a ne yɛnkyee no sɛneɛ na mɛha ho magye tatre da firi wo nsam adwompɔne aba tirim ahwɛ yɛ a wode bɛto asɛm mu sesi a enti mempɛ sɛ wode me bɛto asɛm mu nti ma gyagyaga nkasa wonni platform no mayi wafirim ɔba de akyea me ɛberɛ a ne yɛnkye akora no sɛn na na akora no ɔteɛ kyerɛkyerɛ ne ma me maka ode kyerɛkyerɛ ne ma me ɔbɔ adeɛ na amanfo nu sɛneɛ na akora ne teɛ na ɔte sɛ akora sabra ɔwɔ dada no wɔhu sɛneɛ warefrɛ mu no wɔhu wɔno ɔmpa sɛm ma me wɔhu ɔmpa sɛm ma me baawo adwompɔne wɔ tirim wonyamea bɛpa so ɛha ho ɔbɔ ɔkyerɛ dadaa no sɛneɛ no ɔteɛ yɛnkɔ yɛabɔ ne ti ɛna yɛde ahwenneɛ ntɔma no bi abobɔ mu na nkwadaa nneɛma a yɛ ne yɛbɔ wɔ mu ti a wɔn de bobɔ mu no bi no elastic bi no ne nyinaa yɛka bom frɛ ne sɛ flies ayɛ deɛ mente da na nya deɛ nso ameka deɛ yɛde bobɔ nkwalaa tirim no deɛ yɛ ahwenneɛ no deɛ yɛ te sɛ ahoma no a yɛtwi mu no woka ne nyinaa bom a yɛfrɛ ne sɛ flies saa ɛne nka ne ayi din yɛ akɔ sɛ o hwan ayi aboa we kwɛkwɛ sɛ aboa bɛn ayi dabi mɛmfa adwen nkɔ aboa so wokɔ hwehwɛ encyclopedia kɛseɛ ni mu a wonhu weyɛ wɔ ketewa ni mu ɛnneɔma a yɛde bobɔ nkwalaa tiri mu no woka ne nyinaa bɔ mu a yɛfrɛ ne sɛ flies enti kyerɛkyerɛ nti raven no hyɛ wei mu ne nyinaa hyɛ mu ɛhyɛ sɛ fly ne mu ɛhyɛ mu mayi wafiri ɔnka ho ɛgyina hɔ ɛna ne tirinwi no yɛabɔ na wogyina hɔ no mu a sisia yi deɛ ɔhwɛ mi enti weyɛ before na yɛnkye akwadaa no hwɛ o nipa a wɔkye akwadaa no yɛsi area hɔ ɔtɔn mo muntie akwadaa ne yere a yɛpa akwadaa no yɛbɔ mpa yɛ a maame wodim bi maame ya ba fie hɔ bɛka kyerɛ ɔmo sɛ asɛm we deɛ awerɛho asɛm we deɛ ni ɛden yɛ we deɛ nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ sɛ na akwadaa na ahyɛ maame ne dɛm ɛberɛ maame no yɛkɔhu akwadaa no wɔ tuabɔdɔm ne yɛkyee no ba bɛduru adubiase no deɛ akwadaa no yɛ nie fa ne to so ɛno nso mɛma ɔbɔ adeɛ akyerɛkyerɛ no ɔbɔ akora ɛberɛ a wogyaa no ba adubiase no nso kyerɛkyerɛ sisi deɛ ɔda ha yi yɛtwa ne ti no ama na kɔfam yɛ sisi deɛ bobɔ mu sɛ ne nyinaa deɛ sɛ flies ne nyinaa wompɛ sɛ wonni akokoduro sɛ wobɛka sɛ fly sɛ fly mɛ sɛ maboa bi din ɛna sɛ mamɛfa aboa mɛm ɛna mɛgyae mɛnkɔhwehwɛ no wɔ encyclopedia kɛseɛ no mu weiyɛ nketenkete no sɛ fly sɛ yɛtwa ne nyinaa gu ɛna akwadaa no first no nso na ɔnyɛ kɔkɔɔ sei ɛsɛ kɔkɔɔ no bi aba abɛka ho wohwɛ a yɛtwa ne ti ɛne asesa ne hyɛ brɛ tiki yɛsesa bɔdi no nso so aka ho ɛna sisi a akwadaa no gyina hɔ a wɔhwɛ me sɛ ne tiri nwi ne deɛ hwɛ ne nyinaa gu okay enti akwadaa no nie ɛberɛ a yɛde maame ne kɔɔkɔɔto fa maame no ne mfonyini a ɔno nso abankaba egu ne nsa fato so na atiefuo hunu ɔbɔ maame ne te sɛn akora maame no wɔ ha na ne tiri ho no menka ayɛ basaa na wɔwɔ anima kakra ɛna wɔhyɛ t-shirt a broni bi mfonini kakraka da mu ɛna hankɔpo gu ne nsa na asɛ obi a wasu ama n'ani akyi amuamua no menim deɛ sɛ saa ne n'ani akyi teɛ dadadeɛ a ɛna sisi a ɔda hɔ no sɛ deɛ wohu ne sɛ wayɛ mmɔbɔmmɔbɔ paa hwɛ moma yɛnhwɛ deɛ bi na adubiase police ɛnkanka ne detectives ɛne CIDs a asɛm wei wɔ ɔmo nsɛm no ɔmo ntie adeɛ bi o 110 maame wei ɔtɔn mo muntie na setenam ɔno nso ware teacher ni
muntie se ye ya ye ka sei oni ni kunu e wa asem oni ni kunu woni se ye so wasesa ne nioma wasesa ni kunu nso nioma ni kunu kura asesa ne nioma de afiri ho ne set monom ne ade wasesa according to nkoma ye ne papa we di ye no munsantie oba we kwowoi e de ma ni kunu besi sa abre ya ye ka sei ni kunu nim ba bi enkwada ne wo oba we ni kunu pene ma kira kwan ohunti wono nso akwa police case e de ato ho e de atia sa ba we ugiri se relationship ben e ne da oni ni kunu ntem se obekọ akofa lawyer de ama no very good momfa no nto ho se maami we fa akwada no odi ni free adubiase she ho kakra e de ni kotua bodom a monkai hunu se o fa kai ye pasinya ka edi akwada free adubiase a ye kan eye fosu kwantempon no na nse ya na me kofa so fosu kwantempon no enti ye nioma mienu ida se obefa car straight edi free adubiase a eye station car eye baako ana obegina kwan ho na wapede efiri fosu betwam abekumase na ebi awo toaso ebi na abefo ontumi mfa akwada ya chechire na no ya chechire ne nsa ana ne nan egu ne ho emfa ne mfa pasinyaka muntie de America ne yo de America muntie analysis ya meye muntie enti sa akwada no yetumi de ne free edubiase ko tua bodom de a means ben ene ye de akwada ne ko ye enti ye kire se is either ye de car ene convey maame no ene akwada no nyina free edubiase ho e de call baby a ye de won mo call ye 3 yakwa ko han dan e wo tua bodom e de amama mi weyi a one akwada na kotenem abosumi mienu hwane ko ha sa dan no maame ne wo edubiase o hwane ko ha sa dan no wo tua bodom e de ma sa akwada no 3 4 ebra ye chi sa maame wei ye de no free tua bodom babedru edubiase no yede ne kwato police na posifuo hunu se emergency aba yanhwe ye nipa se ne atrupu aba adubiase police station no won betumi akoso basabasa enti ye ni free ho adubiase kroma ansana yede ne ba court no waba benya representation oba oni ni kunu ntemonye oba ade we ya waye se me busuani ni saa ba ya we na wo ka kire me se me nkonkofa lawyer ni emfa ma no wo saa nkwase ade we ya waye ho a me nse misika enti ho amo ne kofa lawyer de ma saa ba ya we saa de we mesre detectives any police for CID for edi akire no omunya hwehwe mu keke emfa ho Ghana ha ho enye saa asem we hunti na America saa de we ye wo cabal no ye wo nipa binum a edi bone ene ye woni pa binum a etai abonefo achi ema nipa di bone enti se ye chewa emoyedin emfa ye nka ho implicate ye nia ye behunu kwan ye befa so ebetwitwa aje asem we bisi krati bi ame koya appeal e de man wo Kumasi Central Prison si ha se ye ya ye ka se krati no ye yi na free prison a wapie muntie ebisi owura wonim na ntwiria ho hwe na yede na ko post station na post ni aka kire ne se yede wo kwa court yede wo kwa judge busa wo yesremni wantitwi sa bre no ye busa so odi bema na udifo aka se udifo eno beboa ma ye gya wo ntem ne yede na ko gina se ne yanim na kra kire bie na no ka so udifo eno ano no ye say sentence according to your own prios die che se wano asem a wa kana judge agina so e de wakotum ye de kra kire kotum ye ne ya ne koya appeal ede ma sa akrache no ekirei onu mu a omu ne bewie a anantwie no omu de oba nipa na anu oye fulani na ankasa no munhwe o asem bi ebia asem bi pono enti na me kasa asem oye o nipa na anu oye fulani ankasa de ma sa anantwie no asem wei esi wa is it ankase or what yes edwetia akua donko empotemo ho baabi enipa no a wono na eka nantwie no ankasa so no ono kwa akopema osi wonya ma ni bi nwe eno akọ malam bi ho se malam no enye cham ema no se be yo no so benya gas ni bi na sebe ware muntie posifo a wadu bi ase asem we mudi akire munti na me ka sa asem we yo
munti asɛm bi wɔ hɔ esura abɔdwese yɛntena radio so nka yɛbiebie ho nketenkete na aboa mu security adwen sɛbesɛbe na mo nso matumi abiem ahunu baabi a moyɛ mo investigations ɛde awurawura asɛm wɔ emia menya ho adagye ma adubiase yɛ me second home na menya bɛɛ 1 week bi sɛ mbɛdi wɔ adubiase a ensɛm a metwe pie ɛwɔ saa asɛm wɔ ho nya asɛm ketewa muntie enti krache no wɔkɔpɛ malam cham de akɔyɛ ɛmaapɛ yɛkɔ maapɛ ɛna malam sɛ dabi ɛma deɛ menta mfa cham hwɛ nya sika wonya sika ɛmaapɛ sika wobɛnya ma bebree sɛ nea wopaare woyɛ deɛ adwuma wɔse wɔ meka nantwie so wɔse okay me wɔn nkɔfoɔ bi wɔtakyi man a wɔn no wɔn bɛba o master nantwie no wɔn ba bɛfa ne nyinaa kɔ ɛma dodoɔ bi a wɔpɛ sɛ wɔwie no wɔn bɛ mu awe sika bi a ɛsɛ sɛ onya no wɔn bɛ mu anya na wɔn afa nantwie ne kɔ na krakye ne gye pee nti wɔ implicate guy ya yɛkyene kɔtoo mu yi ɔno nso yɛ fulani saa ne nyɔnko fulani ɛna o implicate ne bɛka ho ya ɔno taku anaasɛ mpo akora wanyɛ mfiri mu bio ɛna ɔmbɛse saa nantwie ne kɔe krakye na ne yɛse ne ɔkɔbɔ ne ntɔwe mpa takyi mai hɔ ɛne nkura atwam wɔ hɔ no kumase ha ikura ne de da hotel sesa hyɛwofoɔ bi ma ne we sɛ ɔsɛ wopɛ ma naawe okay ɔmo de anantwie ne kɔ akyire ne yɛbɛnya saa krakye ne kyerɛ no krakye no a wɔno ya sentence na wakɔ akɔdam no ɛhɔ no wɔhu sɛ yɛde boy na barremand ɛna ɔsɛ hɛ woyɛ nipa bɔne ni ani nansa ɔmo ɛbɛwie anantwie na ankasa no the real nantwie thieves no ɛne yɛde wɔn nso barremand asɛm a wɔn ka yɛde kyerɛ ne sɛ hwɛ yie no wa mo papa na ma ne deɛ yɛyɛ na yɛwɔ ɔmo a ɔmo wɔ yɛkyi ya ɔmo fight for sɛ yɛn yɛbɛpie enti sɛ wo pa yɛn ma 400 million yɛn nkɔɔfoɔ na ɛwɔ akyire ɔmo no di bɔne o ɔmo wɔ nkɔɔfoɔ a ɛtaa wɔn akyi ɛwɔ abɔnten enti wɔn wadi bɔne a yɛakye ne dina kɔ akɔtum no saa nkɔɔfoɔ na ɛtaa wɔn mu akyi eyusu land cruisers tundras akɛseɛ no ɔmo ne betwitwa ɛde agye wɔn wɔ abɔnten ɛna asɛm bi na meka ne sɛ yi okay ɔmo ka saa asɛm no kyerɛ krakye no ɔsɛ daabi meyɛ kramoni menyɛ sɛbe saa nkwaseade ne da ɛna ɔfrɛ nantwie wura no ka kyerɛ ne sɛ hey nkɔɔfoɔ no me dam mehu sɛ yɛde wɔn aba o na papa na ba ɔbaayɛ no sɛ nkɔ ɔbɛhwɛ ayɛ appeal ɛde ama boy no wanyɛ ne sɛ wɔne nkɔɔfo no aba abɛhyia bɛgye 500 billion wagye ne nantwie sika kɔ boy ne da so dam kɔsisi ɛkɔyɛ appeal ma boy no na sentence na so tii hwi sisi a boy na pie enti awura wei fa ne to so fa gɛ ne to so awura wei a wɔda so yi ɛnyɛ ɔno nko a o na abaya wei ɛyɛ n'adwuma a wɔyɛ abaya wei ɛnyɛ nwanwa sɛ misusu sɛ allegedly n'adwuma a wɔyɛ ɛne saa adeɛ no saa abaya wei sɛ wapie wɔnya representation kwan bɛɛ na wɔfa so a wɔnya ayɛ na busuafoɔ na ɛkɔ han lɔya maa no ɛyɛ ne kunu anaasɛ hwan na di n'anim ɛkɔ tuabɔdɔm kɔ han dan to de hɔ wɔ tuabɔdɔm ɔde akɔda no kɔto mu kwan bɛɛ na ɔde akɔda ne fa so firi adubiase ɛyɛ pasi nya kaa na ɔde ne foi abaya wei wɔwɔ kaa wɔtɔn mo menkasa wɔtɔn mo a wuni sika o abaya wei wɔwɔ kaa ɛwɔ adubiase kuroduam enti kwan bɛɛ na ɔde akɔda ne fa so foro pasi nya kaa ɛne firi adubiase kurom ɛde ne kɔ tuabɔdɔm ne nyinaa no isu ring bells ɛwɔ nipa tirim aba ne sɛ wei woyɛ ne dɛ a ɔnkasa yɛbɛbɔ da no ya promise ne sɛ yɛma yɛmfa wo ntom deɛ ɛbɛyɛ biara no yɛbɛyi wapie but this thing should remain ɛwɔ nipa tirim sɛ saa asɛm wei baabi ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛwura seɛ na yɛhunu nokorɛ bi atua mu biara no yɛbɛwura adubiase is my second home yɛbɛwura ɛkɔ kɔɔto biara yɛbɛka ho asɛm mɛsɛ asɛm ba Ghana ha asɛm si na nsɛntwerɛfoɔ gyae ho asɛm ka sɛ yɛnka ho asɛm bio TV so radio so newspaper mnum ne ade a count yourself dead wawu wo case no enkosi hwee enti me kase so yɛ abusua asɛm de to na nsɛntwerɛfoɔ gyae abusua mo masɛm mamo ana wɔn mu gyae ho asɛm ka enkɔ hwee abaya ya adanse akokere yekoku ɔne ne ba yaya na yɛsoma obi ɔkwantinenta ne yɛsoma obi ma ne kɔ hɔ na abusuafoɔ kora yɛ wɔn adwe sɛ nkɔm bɛbu nsɛntwerɛni no asɛm na ka kosi sɛ wate hu bibi enkosi hwee nsɛntwerɛfoɔ amam awu it is dead enti saa asɛm wei awura
nipa a ɔhyɛ wase ɛne deɛ odi w'akyi yɛbɛkɔ so adi asɛm wɔ yɛkyi na yɛhunu wɔne a wo nkwadaa ɔtotɔ ɛde ma wɔn deɛ wode nkwadaa kɔyɛ sɛ wo traffic wɔ mo firi Ghana ha kɔma ahodoɔ bi so anaa mode nkwadaa ne yɛ biribi no we will fish it out na yɛhunu sɛ ne yɛteɛ ɔbaa deɛ just 1 minute wɔ case wei hɔ akra me da se yɛmmɔ aposifoɔ no aba so ni wadi viase aposifoɔ ɛne tiobodom aposifoɔ no nyinaa yɛmmɔ ɔmo aba so ɔmo abɔ adwuma papa na me ma akwadaa no nso afirimu ɛne trinkwa ɛne na abusua ɛfiri sɛ bi kɔɛ ɔmo ama bosome maako mmienu ɛne akyire a ɛkɔ bosome mmiɛnsa na baabi a wakɔ akɔdure yi watumi asan abade a na yɛ aseda na yɛde ma onyankopɔn na akora saa awura we mehu ni sɛ ne tirim bɛyɛ ne tirim ɔden papa sɛ ɔno ankasa akyem awoɔ na wɔsesa nkwadaa no ne yɛ nim baabi a wɔmo wɔ no ɛkyerɛ sɛ ne tirim ɔden ɔn sɛ nka ehu yɛ nka wɔayɛ sɛ wɔwuo no wɔango bi na nka wɔdi amanfoɔ deɛ nka wɔsan ama ne deɛ gu hɔ na nka wɔdi amanfoɔ deɛ awu wɔdi ɔno ankasa deɛ a wawoɔ mpo no wɔtie nim baabi a wɔmo wɔ wɔayɛ te sɛ ɔkra wakɔwoɔ no wawe ne ma no abɛtete mfikyire wɔkra awokɔ na onyem na wokɔ hen wɔsɛ mekɔwoe nkwadaa no wɔ wɔsɛ mawe wɔ mo bra fie wɔsɛ mani awu ebi nie wo ne wukunu te hɔ wanyem wabɔ ho ka aduru sɛ wokɔ nkwadaa no wɔ ya wɔsɛ nkwadaa no mede ɔmo asɛnde sɛ mobile money o sɛ ɛwɔ hefa na nkwadaa kɔ a adi bɛɛ sɛ bosome sɛ wɔ hɔ nie nanka sɛ wode kɔ abrokyire ampa a brank yɛ hwehwɛ no nanka saa brenka nkwadaa ne ntimi mfa mu fira abrokyire ɛma ne duru baabi a nneɛma bi wɔ so akora yɛ ana mente ase o sɛ ɔno akɔwo ne yɛsɛ nkwadaa no wɔ hen na wɔse yɛso wɔde nkwadaa no so wɔdɔm kɔ hen na yɛntimi nhyɛ ne sɛ wɔnkɔfa nkwadaa no mmra na wɔte hɔ san tɔ mo nkwadaa no wɔ hen wankasa wɔ ma wuo wɔn wu kura na wɔn kyerɛ baabi kura wɔn wu yɛ nti saa deɛ wɔ yɛ ni hɔ ya saa wɔ ni nyinaa ya nte ho hwee ya ɛno na kɔda ama saa bere deɛ obi ba ɛna saa bere yi wabɛkye no ama deɛ ɛkɔ yi ɛkɔ mɛsrɛ sɛ yabambɔfoɔ ɛne agyagyefoɔ ɛne wɔn a edi asɛm yɛ akyi no wɔn ma asɛm wei ɛnya asɛm a bibi pɛ bi bɛfiri mu aba na ahyɛ nipa nkunan ama abasobɔ no a ɛkɔ ama wɔ mo no ɛbɛkɔ kɛseɛ paa na wiase ade a woyɛ biaa no hwɛyie dakoro pɛ ɛtoɔ bɛte hwɛ awura yi watime de akwadaa yi ahyɛ dɛm mu na wɔtwe mmienu wɔ kuro no amu obi anhunu watimi atetim sa anadwo no wɔde akwadaa no pie yo sɛ yɛ awie o sɛ yɛ private na bɛfa no o sɛ yɛ aeroplane na bɛfa no o watimi atetim asa de na koduru tiobɔdɔm bosome mmienu ɛnso so nyankopɔn ayi ne so krataa ama ne to ate ntia bi a na osu ne ban bi mu sei na woyɛ na sɛ yɛnya nkyeewo a mɛnyɛ wadwen sɛ wobɛfa ho adi dako wɔnso so ɛtoɔ bɛte sɛneɛ nɛ awura yi ne ho kyerɛ no yi na Ghana no aduru baabi a nneɛma bi wɔ hɔ a yɛ na mente aseɛ sɛ mankɔ law school no nti adeɛ a sɛ ntika sɛ lawyer ɛbɛgyina mu no baabi a ofire ɛne deɛ ntira a wabɛgyina mu no ɛno nyinaa ɛho hia anaa because awuraba wei yɛkye ne firi tuobɔdɔm a yɛde ne ba yɛfie kura wɔn kɔ fie o nti yɛdɛn ɛna wɔne lawyer bi kasa anaasɛ ɔfrɛ lawyer bi sɛ ɔmbɛbee no ɛne deɛ bɛn nyinaa nti ɛno nyinaa yɛntimi ɛmmisa anaa yɛntimi ɛnhwɛ nipa ko a ɔkɔfa lawyer no ne baabi a lawyer ne firi ɛne lawyer ne nyina so a wɔde ba sɛ ɔbɛsan awura wei ti sɛ akwadaa no ɛnyɛ ɔnɛkyee no anaa sɛ ɔbɛka sɛ awofoɔ no a na de akwadaa no ɛmaa no sɛ wɔmfa no nkɔ ana hefa paa na ntuodi bɛgyina abɛtwitwa agye saa awura wei ama awura wei asa bɛtena wɔ man wei mu asa bɛtoa saa deɛ wei so ɛsɛ wɔnyɛ experience foforɔ yɛgyaa no ma ne ba so wɔde ne kɔɔ tuobɔdɔm na mobɛkye wɔde ne kɔɔ tuobɔdɔm na mokɔkyee no a next time anyɛ tuobɔdɔm bie wo
obembefa adwen foforo nti mesre abambofo no se wo moma wo nhwehwemu no emunye den na yenim se asem we die se ne tie bia no ense ayim sentwerofo ebebo saa won mo mudi case we achi ayi pa basobo pa akansem pa de afa wo mo o se eduru ba bia ya na yenta mo mabaso enkansem enso we nku ade agagefo de bagi wo mudin se de aposifo de agi wo mudin no won bagi wo mudin am yehu se ampa abasobode na yede ma wo mo no eya abasobode papa medase eja kwa me a minute na medase na obo aposifo na baso pa na abante na se nipa da sani na ko ma sa tepofu no metonya na ni din eba mitrimu ye otu bodo mo na ohun akora na o se se dia akora ye kan de mami ko yi posifo aso tiri on say Ghana for sometimes ye pass him through asem say nke you people no hu ye mpo anka onko ka ma men kama no ntumo no we dey mfa me ho we dey me mfa ho na me bi say ma me ne ko han dan no o ye we ma me no na ye team work ma do no ye team work nti just place a call o ye call no wi a na o ma ba e dan no fie no han how many months how many years how many days e ho nya apartment bi na ka bi amakoje ne for 1 week bi o me ko tena ho no wako han nti onko ye na dan ya rent to ho dada onko ye no na dan o ma rent to ho dada ama no sometimes who bibia on pesa obeka me nim say ahomache na odi akra no ko ye na car private car na be ba fa na ko because adubia se no ubebe maami go music a ho otomo enti ansa na obefi ho abeduru kuma ase kwa san fa car ko techiman afa fa car akoto bodom no na car do se na abefa ansa na odu to bodom enti we no eye private car na be fa akora na ode no ko ye plan work yes calculate yes calculated no ma ye na da ho na we woni se be gina kwa ho ye be chew so dia kwa be gina kwa ho ko anasim bebre bo mu ye ni nyina ti kwa be gina kwa ho ko mo che no ena se na papa na kana akora na osu enti se wode ni ti ka mu na nka wo osu a nipa be hu ye be bisa na ti akora osu ye obo na osu sei nipa be hu enti ye planting no mo plan ye no be fa akora na den ko ye na huriya o mo ja pani tirimu da o jamu no san ka o maami se o mo bompa ye se ye awrade me hu ye bai na wa ba ye de mo fa manyame ye fa manyame na fa akora no ma no no ani bampo ye hu na me asem bi sai simiti se e bia na o de akora we be duplicate ade akoba cheni kuru se me de nkura ma na mi sister ba o ma die ko cheto wonam kakra ba so mi nsia bi to ba nya akora na ba ko na me de na ba no eno so ho na akora no ntumi nkasa 5 years otumi kasa yes eno so ho otumi kasa o akora ni tumi kasa o na say okay so Ahmadu yes bi no akora 5 years otumi kasa and akora 5 years ni wure ntumi mfini ma me da no matter what me susu eno no okay say like what your friend could say okay you to what cry and then nkasa nya akora na ho e bia ho ha me say nko fo mra nya ba ko na aba me chenji Mr. de ba ko no be ba be ka ho na o say ko wi foforo ba da da be she ho e ye na djuma wo emo no de ye keke emo no de wada kata no maso because emo say oto mo no na mi pese nka ye bi se papa ne say adubia se hono obetena hono ho na ote ana se to bodo hono ofiri se ma me ya oto mu yi ofiri ho ana se wo ye ho na behind dan wo ye business ho because na from to bodo okako kintampo no na fe de oda kwa na ko na nima na otwa boda hu na ti biem sa ma mi wo yin papa we are very wicked woman right a team say come nunu ya omu nunu ye pa there are some people bi obo omu dia omu ka ho bi na mo dia kora ko ye na nya nu nti ni a representation amane ntamu yankopon mu ani pa omu che mami eni 2 weeks o ba wanya lawyer amana be kire mo court dia man okay until link up ma link o yanko je ko twanye no omu hye ne bo say we acha Ghana asem ba be du take no abedu ha no yebeka baby abekubia bia meda se ja yankopon shao na wiei adofo ne adehye minime nkomo edikan na ebenage herbal fo na ede hepa plus pavi plasmos onomode aba se eduru ya wada seyia ade aba ko ese fata se ba utrim ene se de fearsome 3 no ubepebi na wanonom se wunya bi na se wononom a eboa nipadua se wunya bi na se wononom a emenipadua gina yie emfa ho ne yade a edi wuso atrantwie ubegina brane se ye ya ye ka sei Dr. Eben
waba abedu Dr. Hepa Plus nana ene ye yawada yes na umpom to say Nyankopɔn adom aduro ni de se abubo se ya ya betena se ya kasa hoden mu kyerɛ sɛ uwo nyina so apomuden pa ne nipa nyina so enti ene ya wada ye hie yi wada ma Hepa Plus Pavi Plasmos eyenura Ghana hade ya gye atom and yenim sɛ duro wei adanse e wo ho dɔso ene wie papa tuyen gidiem na me da say na Hepa Plus Pavi ne Plasmos Nyankopɔn nam so ye enema papa bebre na mesre se obi tie o Tech FM na onya Hepa Plus Pavi ne Plasmos nom ya nana yemfa akwanya nso na yensre se ene ya wada o sure Hepa Plus Pavi ne Plasmos no sei abeye Ghana duru se unya binom ya bowura bebi eton aduru bia kwaji binom efri se eboa ema ya hoɔden ene ya pomu ankasa so etumi esisi so yie na enuo no ne bo nya den se de ye tano ye ma ne bo no nkɔ soro ye mbotae pa ne se Ghana ni bia benya Hepa Plus Pavi Plasmos no so mfa so good eniti de ye ne se 1 ye be aduro ni yie good na 2 yama aduro no bo no enkɔ soro sabio se obi kura 20 series a obetumi anya Hepa Plus okura 20 a obetumi anya Pavi na 20 so amana Plasmos na ya san so aye ne seg that sabio nya obi a obetumi anom ne nsu okay nti topa ye ho good ene nya obi a so obetumi anom topa ye a ewo screen isu yi sure nti ne nsu no ho de ohwe a obetumi anom ema bibia akoyi ama obi a no yaye ne bo ne nso pepepe good nti yenkoye ne say open so ne bo edinsin topa ye na open topa ne bo edinsin so no pepepe opanyi bi frame say dog ya de bi amani nye ho na me say de na ma ya nzio o say ai de na ma ya nti o say dog yenyina enim say kroma de say eduro nso ho na ne topa ye ba obviously topa ye ne bo edinsin so batu de wama ensuo ne topae ni nyina bo akoyepe asan so kra topae ne blessed sebe enye se bi egukonko bi mu na ye de kai asawa bi ye de atetare bibi ne so kama enso wama ne bo ne ensuo ne nyina abeyepe sebe o anka yenso ebraso se e be cash in but as wo pese wo ne bo ne wo fom nana ye mbota pa ne se Ghana ni bia benya apomuden sure na me ne onua ba bi edin komonra eno ahye mi nkran se sisei se wo Ghana ha na sebe oyo badia Hepa Plus Pavi Plasmos enya so ya renting ye kan for se kope bi no sure nom because oyo ba na wo pese wa pom no edin sure sebe onua ba na ofre mi oni meeting ko mo se doc me call hospital se me ho dodo me omo enhwe me a oko kire ne ha no mu an na so da ho 1 week de na de me beto ha 1 week yenkomra nkomo a medi from last year machire mu this year sha asie so menya akwadworo ho machire mu se sebe oyo ba o Ghana ha Hepa Plus Pavi Plasmos e wadru efise ema o ma asu no ededi eno na ebeboa o ma sebe on kofa chemical bi nkogu nsuo mu semi di kosisi ho because e wonsusu aso yakodi no aka no kama se be ya obadwema ebe hunu na onfa chemicals enko hyehye ho na story ni nyina wi ne se isi no ye kira cervical cancer no akonya hawo na nka we din fie se 33 kronu na o se doctor ne ka kyen se se di ade aye die anka se ekwachiri sen baby a dream yes because o hwe se de ade ne tie na esesa nka bi kura kwachiri sen de ye huni na odno maduro bi ana no so mentai no maduro na ewu mu a na Hepa Plus no manu bi na mentai kura no wasa sama doctor ka chen se ne onyere ne ho no wow because sade omu hunu no na esesa nka kwachiri sensa na de betumi aka ne nsam ne be kodi no aka ne simple say Hepa Plus Pavi Plasmos a well being sure
Emma wo ni padua no anya ahoden na onso atumi adi house nkunim. Good. Student baako SHS2 na dansi ya na odi nyinaa ne sɛ sisei sɛbe keka na keka no ɛne nsuo bi a na egugu no a ɛma onfili okay no ɛgyai because wanom hepa plus pavi plus mos de atadwe atoto akyiri ɛba saa akwada no te classroom ahu sɛ ɔka ne tutwi akonwa na yes next time lady baako so etirebo a na ɔda se ɔsɛ na ɔmo nim sɛ ɔyɛ kwadweni because ase kakra bi a na ɔkɔ akyiri kakra bi a ase dwuma ba bi a ɔno nko ano but na ne hawo nyinaa sɛ keka no but Oshasi nom hepa plus pavi plasmos ene waye free. Good. Mesre sanka obia kra enom hepa plus pavi plasmos a anka oyo ba nkwa dia because a mom you exposed to nema bebre. O de fire wadru na anka obetumi atadwe no e wo mu asese biwe. Sure. Nene suku semunti obi wa na me ba wi atadwe mesre wo. Wapomo dinti. Na nasese era na iwo mu no. Ye nuane die no how won sure and ye may trade when show environment nim so kumi ni peduano and intimesre say enye adro na openenum nembom oda chinti hepa plus pavi plasmos oyo buy die fire wududo fire wa down for fire onua go say we parent so buy obano sure and ye may mani nim no e bi kra any idea and ye assuming so say oh we do so JHS oh ya kwada we kwade o last time parent be frame me man a lawyer no say dog for bare 8 months ni na meti o na o trensem the code so to hwa na me hu ne say dog ki kwa say o cancer makese dodo because nkwara nso ebia omuti ade no nko street na omunti ase but oto ne bo ase etie ne yie no eno won say saa ya mai niema ne bi wa o kan kro omuti ase dada na sure say oye parent na wa ma oba na hepa plus pavi plasmos ni bia no no mo a enema wo susu say oba na emben ho no hokra no fi hoba chemical say ka say ebi mo de gunsuo mu ekokoro sebe omo ahemfie just because omo ye papa just because of person airtight opese oye okay e wona ahemfie o akora de offer tight ho ben yes and so enei eno bu tight ntutu so dudu oje eninti se oye owofo a wutie mi a membu bana bomfia mane wa bi ni ngina yi sure oni ni ndi nkomo sure hepa plus pavi plasmos mano enonom empo se ubetumi a mane mfa tadwe ntutu akire o na ye kan se owofo bi de sre yeah me wo document bi ha 2025 epu yana publish here last week now ye case similar say ema mi bie kakra kire me epu yana 7th epu yana what you say and we mpanyumfo Ghana ha Ministry of Gender universities a bear 4 mpanyumfo a omu about social health and social sciences omu kom hu bom yes I study we are na revelations are na ewom no nkora ne ye bebre enti sa oba no nya infections bi na o men no make nkora o mpe hepa plus pavi plasmos mane nom because assumption ni say osa o mfa tadwi bi mane ntoto akire e mane ni padua ne cleanse ne ho because o dwen say osa o de atadwe ye dey na downful betu ne fo obeye e ma na cleanse ne ho ampa so obey cleansed the one where ya re obefa dia bro no nana report no akire mu say ba no say ye manuel 8 to 10 17 years 8 years old to 17 years sex dey no na normal until mo anka sex ho asem 8 to 17 years sex dey mo an touch because normal nemom one ya pregnant out of sex no o fan kwara no omu yi 8 to 10 no etu nchen so omu de ye mfa nche omu eno mbe fa 10 to 17 o fan kwara 10 to 17 years no a uyi 100 randomly Ghana has some na making enye Burkina 10 to 17 no from begina ho a emu 35 pregnant and now why pregnant da 10 years to 17 years epu ya no publish here okay and now omo aye pregnant no so o 100 begina ho emu 26 and kan kire omo parent into omo be abortion you see you Ghana hankomo na mini udi what and inti hepa plus
pelvic plasmos no emfa nkame wo ba no mane no no bi down for betre no bi a obeye obi na onya 33 years a ye ka cervical cancer ho asem what you say aden na o ma oba no well being enye na nadamfo ankotu de fobone mo obi menstrual pain inti last time I said dog nya menstrual pa because tramadol manum bi because of menstrual pain o se ready kra ba so yi onumu bi eti me chechemu last 2 weeks no decided say sebe mense say badia obenom hepa plus pelvic plasmos o se e baya want saya want ya obio mesre o yo ba o de fire wadu and as say e ben o baby e ton wadu bia nom o yo be man so a nunum bi ewo mu a se kwadu numu bi a ene ya wada die now they are encourage be ma bia titru mazi fo no fakodutu ekire mazi fo no okay o yo mazi ni o fitani a fakodutu ekire daka na se na bi oil base na me kan we kura ache ma oil base no enyunu kakra what you say every bia na obegina ho de wani ahwehwehwe ka anim me personal line ye 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Hepa Plus Pavi and Plasmos ko pebinom apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pi ni menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawu 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawud fo yi a na yɛ Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we di twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 020168717 FDA age adwadie nkratoɔ yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye
emre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya esichiri yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso nu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye hene ebe kire asa kire ho adura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say wo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye mi koho sisie we di oponko pedentem de je won numbers ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma oba a wafa afuro de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu monako junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum adepa wura nie rom ha de wonkwa na woni ma adepa no pia unim entwam me di product fufuo bi aba
sɛ wonya bi a woni haw ade pa hene no ane ɛyampa ɛyɛ simple plus sɛ wopɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory biya sɛ wonya simple plus deɛ a ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances biya choose simple plus sami kan se krom ha de woni ade pa hene no sɛ me mochira kwantam na me ho pre me kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Asem Beba Dabi, dwumadie no na waso eda sugusu a. Ena wi awutie. Ena wi heyey. Ena wi ye ne Dr. Eben of Ebenage Herbal. Eni yakobo nkobo no. Na wetie hepa plus pavi plasmos ehon komo de aka eye wanamuntu a ubetuo na wakwa akopɛ sanroi bi na wato ninsuo wo ho ne topa ye wo ho na wanonom sɛbɛyɛ a ɛbɛboa onipadua no ama wagina brane baabi eto no bia sɛ ne ɔte free papa no kɔna kopɛ bitɔ na ɛbɛboa wo ena wiei yebeda Ejapita Herbal Center nso ase ene se wo ba feyiase Pentecost Junction a lake kwan so ehona Ejapita Herbal Center wo na wo de wanya si wo Pentecost Junction ho feyiase no pragiafo wo ho kase wo pe papa no a wo ya waduro no won mo mfa wo nko wo de wo bekọ am wanya wa hoto se beya ade nyina beye kama se ya amene wo kasai se wo ye oba wo ye bema na se awo ho asem e na akire wo so wo ye wo ho hwea enye yi a akwanya no aba ma wo ne se obeba Ejapita Herbal Center na waba bepe na duro ya wode ma amanfo wibi na waje na wama awo no bi nso aba wo nso wakwem ena sanya wompo na ye yade foforo bi se pressure bi na hawo se stroke nudue yade bi na de wato fom esikire yade bi tetew ana wuntiri twetwew enam yade bi no akote waye mre wompam ana sisi yade brafo bi na abeto ahye so a ode Ejapita ho na womfa drum kan Ejapita Herbal soap no de bi wo OTEC FM ha front desk ha oba na bebusa da nya bito a wudi dware a eboa ema honam no ani etoso kama ye number eye 0543 369993 0543 369993 unya fresh ahoma wo ya woni Ejapita no ankasa bekasa na de wonti ase bia na awie obekiri mu nso de amawo ena dai Jerinas Herbal fo ena akofa Jerinas Herbal mixture na wode abra ode abadwa so ena wie sabre ya me ne wo kasai se wo ba Kolinak Herbal Gilga Herbal Fredimens Misty Herbal Dani Herbal ni apidanka ho nyina wo benya Jerinas fo no bi na de edi kan ye Jerinas Herbal mixture edro wei etridi yade ho dwuma na edie wutie mi akwanya no aba ma wo ne se obema wo na abọto na etridi yade bi abekọ so obu na wo ko a enko obepe Jerinas Herbal mixture bi hwe samu anumu ato awuntumi ne di unipadua mu nyina ya wo ya se wo mpone so no sebe emu ne twetwew ya wo ya wo ho hwe a enye yi a pe Jerinas Herbal mixture edro bi na wo de nonom na wo nonom a ebeboa wo ama de nyina akoso kama de ama wo ena ye wo Jerinas Vico mixture nso wo ho na sa Jerinas Vico mixture we no eye aduru a sisi yade ho dwuma pa na edie se wonya bi na se onomo a ebeboa ama usisi ye wo ya
Sabia nam sa yo so kra mo atenka kra ate kono ebeyi ni nyina afiri ho ama ho ato wate Jerinas Vico mixture enro yi a ye ka ho asemi Jerinas ba ye de ba ye no ye wo Breman UGC ba bi a DVL de wo no oba oteke femfia hanso a Jerinas nu pa ubenya bi ye number eye 0241 814677 ena ma yeb heba shop e wa Abu station omo na distribute nuoi wo hia bi na afre won mo nso de bebrɛ wo number eye 0538 484411 fresa ahomai na wo ne Jerina seba afo mo nkomo ade bi a wo nte ase no onom ne bekire mu nso ede amawo ena 3p garlic mixture eno de eye aduro mu aduro na se aduro wei sene eboa adasa ewa atiasefo asase wei su mprempren no enya asem ketwa se ye ya amene wo ka sei aduro wei aba ama enipa enya wonom ahoto ni senti ne se obi ohonum a wo koda o se ni nipadua mu ye ne ya ni nipadua mu aye ne boho wo ye ne ho hwie nya yie akina kwan ben so no mefa amekwa adwuma onua kopɛ 3p garlic mixture na wo de nonom so nonom a ade chia wankasa ubenya ahoden mu ahoden na wasɔre prekopɛ unim aduro we natural garlic wom enti se wunya bi na se wonom eboa ma entini no emogya di afurusane kama ewom srade tembi asisi kwan ni nyina na yifri ho eme mogya flu enti da ne da hoden enti me no ka sei obi ohonom wo pressure baby a pressure ne nam no enye obi cholesterol wo soro obi immune system no function ye obi na pode na poso ye ne yasasabro to de bi kura wo honhono wo de bra misie ba kolnag da ne heba eni baby eton no bi anaka so pe 3p garlic mixture na unye bi na se obobo a ebeboa wo 0248 928824 and 0201000021 ye number so unya bi na se wo boba e begina wo brane amanuoma nyina akoso kama nso de amawo and ye wo Dr. Dawood nie se hwini doctor no o si dua ma yaresa se ye ya me ne wo ka se de anuanom ne adofo amutie yen akwanya no aba mawo se yade wo hoi ya unim ama me ne wanse eye yade se obi benya wo a onipa dasani eye yade se ye ya me ne wo ka sei mana moto na yade bi a abeto na chiw na wo ye wo ho hwe a enye yie no Papa Dawood onfa na duru nkan wate se hwini doctor ne wo aduro pa wo ye obi a o pa wo ne ho aye de ama wo ne ma Papa ne waduru oso de bra wonye hwehwemu wo hu na de kodie nti ama untumi ngono wonfa aduru nkan ebe pa ho ama wo afa wo ye be ma ne da fom be mo ye ne hwienye yie se bi wi ase be ma wani die nyina ne no wate ase ene no ya ma wani nye na wani je na wo ho sepe wo a wo to ho a wo da me ka se won so de ne ntumi nye hwe ye wa ye mo bo be ma ho mo bro bra Dawood ba papa ne be ye waduru ebe so de agina so kire beyin na chese apagya ama no ena wiei enemu yade bi abeto ahyew so a wo ye ho hwe nye wako wo di nro ndie wa ye bi usika nso de bi ahye na nso eda so wo so bra Dawood ho Dawood Herbal Hospital no on fedro nkan mo amode ye sikire yade moja broso hepatitis B ulcer ana monya problem ewo mu prostate mu se ye de rubber atum cancer na abam prostate enlargement na abam ni nyina papa ne wo ho aduru se wo de ye stroke nwodwe a onua wo be sori asan na ntibio ejeso krapa na Dawood Herbal Hospital Daniel kan na metro FM ni wo mu no sa danwa mu na papa no di ni dwuma free ne number eye 0244 886437 afi 0201 681 717 wenya sa number we frɛ na ne Dr. Dawood nkasa na de wonti ase bia no obekire mu nso de amaw na wiei de pahene na me kamfo simple plus phone accessories na me de amaw wan na etie me na wiei yeah wona me kasa hoyi na wiei se wutie me na wo phone accessories
phone accessories de ye papa baabi a benya papa no ato baabi a benya papa no atu aton baabi a ne bo wo form nanso ye papa eye Simple Plus phone accessories ye wonkura batam yenu okumase Krobea imu se wutie bia ufiri sahwina eba bitubi wo Simple Plus wokoton ufiri enche wufiri atoye mam wufiri bunu mam ahafu mam wufiri frau mam wufiri srem baabi a wufiri bankramamufo nyina ba Simple Plus wo betu nyoma koton unim die ntia ono a hyeda kru krafri asante mam kocha na mam ni abrofo ni kohia se me pa de pa ene de akwa asante mam enti bankramfo nyina abra eba ha eba betu bi koton enti sa wote ha na wo pa ne nkrunkrumu ana wo pa ne dudu atuo na wa ma Simple Plus ho a wa ye ho muntie se wo pe chargers a eye papa ope power banker eye papa ope batteries phone batteries eye kama ope headset ope cover efe neche neye kama ope iPod anase ope glass protectors ibi ya wo de to phone ne so a ehwe hwa abefa wa de se ni be pa ya eye glass protector na be ka no enka screen na eye de Simple Plus for the aba ene ye hands free earpiece bluetooth earpiece ene neck bluetooth ni nyina ne bi wa ha wate ase ye no manie bibi nie na wonte ase afre ye ne no wonkasa eye 0244 59 0374 afe 0241 70 9636 wenya sa number ifre na wone Simple Plus for nkasa ewia dia wonte ase bia no wo hye wo obekire mu kama pa nso de amawo se wo ba kumase kronombo sie Red Park ho na Awurade fie Herbal Center wo na wiai Dr. Mankwa wone wapamfo nyina me chiachia mo me bom wabaso no adwuma pa no adwuma de amobo na wia muntie na muntie no yiye se wo ba Awurade fie Herbal Center na wo ye obi a wanya hawpa wo tim na wo tie me na wiai a wo beba Awurade fie Herbal Center papa ni wo eduronwanwa bi a odi yetremu adwuma na se wunya bi na se wuyusu a ohaw bi a wo timu bia no ebekọ so oye obi enemu yade bi no ate etwere yade haw stroke yade de wato fom o pa wo onsebuo munye be ma waye mre wo mpam enemu yade bi no akote wuntimu na etwetwen wo emojabroso na hawo osa ni nyina no papa no ye ho adwuma kokko brafo bi hawa wo de bra ne nchen no wonfa da duru nkan wate papa na se ba bi atokro da wo ni padua mu bia no duro be wura ebe konso akoyemu adwuma ne number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 offers our number we are Awurade fie Herbal Center for ebe so ye no be kasa de wonte ase ne be kirim ene onyame wo ho Herbal onum na de enupa abedwa so sabre ya me no kasa de onu adofo awutie mie basenro nu abedwa so no adofo duro na aduro wondesa aduro we perform wo Ghana ha no enya asem ketwa na ewutie me na wunyanya basenro ibi na wonto ya wo ya ha ho ma ne mema mutie mi a yafunu yade bi da mo so asebe eka ne ho a na fie gya dum mo na me kasa akire mu se monkope basa Herbal capsules no bi na mo no mo a aduro we eye ebeboa wo mo asebe mo nsebuo mu nyema no obi ho no mo a ne de ba na anu na twa obi nso ubu ne nsa yawo a wote wo ne nsebuo mu na nye kope basa Herbal capsules be ma waye mre wo mpam sebe okwakudo nse ya sore kra no na sensen ho waye mobbo be ma de sore esese gina ho udi ye sore esensen ho he ne homo brobi ne ho mobbo dodo koto basa Herbal capsules ni bi na fa kenyan no sore na wo pekania enka atete de ne ye de ko challenge no wa sore agina so kire bei no kanea ya bokrezi agum ma ne de asen so situmi kuremu a kire se we be ma enti o pesa wo de ne yesa bia wunya basa Herbal capsules ibi na so no no mo a wo begina so abopeme agina so amoba na ni age koko e bia akofa sa de na ba ne infections no e be yini nyina afri ho ya wo basa Herbal ointment eno de ya abata nku obata ne a wutie mie wawo eye
akwada no sɛ ne wadie bia no pebasa heba ointment bi mane na ne akwada ni nku fasrasra no honam ani yam kro kakawure nom ne saade no eyi ni nyina afiri hɔ akwada nipa mfa ni bɔne hwɛ no entumi mfa asram nyɛ ne da obi di asram ayɛ oba kɔtɔ basa heba ointment asabra nya akwada no entosi ngugu no ahoɔhye ntins ne so obɔ ne pampers a ne to ho bɛyɛ tron rashes bia ngu no wate basa heba ointment ne yɛ ɛsa yɛ mpanyimfo de mo akaka gya sɛ mo nsa obi wɔ hɔ no mo owura baabi a ne yɛtisi yɛ hwene ɛhɔ bɔn kyerɛ sɛ honam kankan wɔ ne so obi nso wɔ hɔ no mo sɛ yɛ pa na ɛsɛ ne nipadua no na ntam apropro nti wontumi ngro mpaboa wɔ nipa mu obi de wɔyɛ adwumaden wɔkɔba ne nipadua mu yɛ ne ya sɛ wunya basa heba ointment ne bia wawie baabi ɛtɔ nuro bia wokɔ a bisa pebitɔ metuofu sɛ tonim yɛ rubom na yusu na bɛboa wo basa number ɛyɛ 0244 26 7725 0244 26 7725 ofrɛ saa nɔma wo ya basafoɔ bɛgye so ɔno bɛkasa deɛ wonti aseɛ no wakyerɛ mu nso ɛde ama wo ɛna wia yi ɛyɛ wawoda odi de vida adutwunwa ɔba vida bantema ɛna awɔ ɛna dai wanya afeko ɛde aka onfie ho na ɔba de akyiame owo tekfm ha sɛ nɛ yɛ wawoda yi ɔsere nyankopɔn ne nhyira na hoɔden ɛne na ho bambɔ ɛde ma wo happy birthday to you ɔba vida god bless you Mrs. Rose Echampon ɛne wudin Asante Mampon ɛna ɔbaapa Rose ɔwɔ na ɛnɛ dai ɔbaapa Rose wanya afeko ɛde aka onfie ho wa wuni ɔba adeɛ ɔse ɛnɛ dai ɔsrɛ ɔsoro nhyira ɔsoro nkwahosan ɔsoro ahobambɔ ɛne ɔsoro nimdeɛ sɛ nkaw god bless you ɛna wiai mewɔ ɔpanyini bi wɔ manim ha na enkɔma a yɛne owura yi bedie no yɛbɛdi no in folds yɛbɛkyekyem enkɔmɔ no yɛ nkɔmɔ a ɛyɛ adesua nkɔmɔ ɛna ɛyɛ adekyerɛ nkɔmɔ enti ɛnɛ yi a yɛbɛkasa yi ɛma ne haw sɛ membusa ne din ɛna mema ne mu din biara na mmom asɛm no ankasa ɛde asɛm no yɛbɛtie ɛno yɛ baako ɔfɛ di kan ɔfɛ tɔ so mienu bɛba na ɔfɛ tɔ so miɛnsa nso aba na yɛhunu kwampa a yɛde asɛm wei bɛfa soɔ sɛ bɛyɛ a asomdwie ɛbɛba ɛtɔ da bia ɛmaa ɛde wɔnom nsɛm ba sɛbe sɛ woyɛ bɛrima na woanyɛ ɔbaa yie a yɛntwe ma wo afidie yi so saa ne yɛdi yɛ nkɔmmɔ yɛntwe ma wo saa nso na woyɛ ɔbaa na woamfa bɛrima amfa kwampa so a yɛntwe ma wo yɛte ha yi yɛtwa ha enti yɛgyina fa da biaa meka saa abrabɔ wei bɛrima ɛni hwee ɛwɔ abrabɔ wei mu hwɛ o meti ha yi sɛ meba ɛwade me nua bi wade me nyɔnko bi na otumi nya akokoduro frɛ me ka kyerɛ me sɛ nana Krobea me yira kasɛm bi ɔse me nkɔyɛ real tie ɛnyɛ bɔne na mmom mebusa ne sɛ kwan bɛn so no osi fa kaa no sɛ wo ne wo yere te na ɔbaa bie na no ka kyerɛ wo sɛ me yura tie a yɛtie yi baabi a nneɔma akɔi sɛ wansiesie w'akyi na akyina bi wonni hɔ a me ne nkwadaa bɛyɛ dɛn saa baa ne gyaa ne danaa ɔba obɛtumi abie na no aka saa asɛm no kyerɛ no gyaa ne danaa adwombɔne aba ntirim wanhwɛ yɛ obɛkum papa wei wɔgyina ɛsɛ nka wɔpere kame ayi bi yɛ azuba adi nya ayɛ yi ɔno nso yɛ ndc ni yɛfrɛ no sɛ wɔba kaahye program yi so yɛfrɛ no sɛ pv dwantoa yɛfrɛ no pv dwantoa pv ɛka asɛm bi saa asɛm no na wɔ internet no so paa na ɔka ma mɛɛma
mmarima bebree ama wɔn mo adwene ankɔ saa asɛm ne so ɔse sɛ ɔyɛ bɛrima na sɛ ɔte ase a ɛtɔ de bi a ɛyɛ abie high life account no wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ deɛ wo bɛrima no wɔde adwene wo ho account a wo bɛrima no wɔde bɛdwene wo ho sɛ bɛrima wode wo brɛ wamanneɛ wo haw wade soa okɔda nna bɛhwɛ ɔbaa atete nkwadaa umfie nyinaa meka sɛ wanhwɛ yɛ kura bi a wo maame kura umfie no o maame bɛfrɛ wo ɛna deɛ mu adi o yi maame me ma ne kura mpo ne di yo na ɛbɛwie aseɛ na ebi a nkwadaa bɛnyini na yɛbɛyi papa akwa na yɛbɛtu atare maame monhwɛ one funny thing sɛ wo ne bɛrima ɔbaa ware a sɛ ɔmo yɛ ne sunko sɛ wɔwo a ne sunko sɛ wo yere wo a ɔnyɛ wo deɛ bio ɔbɛyɛ wo madea kyerɛ sɛ ɔdwen ne ma ho dodo ɛsene wo bɛrima no ɔdwen ne ma ho dodo memma ne di yo ne kunu nka ho bɛrima ɛkɔpere a ɔka ne sɛ wamoa me a me yere ne me ma ebua da ɔbɛɛ kɔpere ɔbɛka ne sɛ wamoa me a me ne me ma bɛbua da wahu sɛ ne yɛwiase ne teɛ good nti nneɔma bi wɔ hɔ a sɛ woyɛ ɔbaa na wotie me na awia yi a don't be your husband's stress, be his peace, because woanyɛ ne peace a obi the peace bɛgye somebody who use the peace to correct your husband wobɛka sɛ yɛduro ɛnyɛ duro bra ne yɛsusa ne yɛsɛ o mpena ne deɛ wahunu biribi ama no di woboa saa berɛ na sɛ mente aseɛ menyini yei ansa na mete aseɛ sɛ nyɛ deɛ bɛrima hia ɛyɛ kikee kaakaa ɔbaa ɔdɔ sɛ deɛ koraa no a so ɔkɔhyia gye kyɛseni akwadaa na ɔtumi ka ne ti to ne so na ɔkorɔkorɔ no a ɔbɛgya wo hɔ akɔ ɔpa asomdwie. Don't be your husband's stress, be his peace. Oru akaba. Yeah, bra wanim obeka say gu bibi ni mu. Oho te say. Good. Ya de Awurade Nyankopon ase. Enei wasem no eye part 1. Part 1 we no me ma wa ye narration. Si ye ka narration a sene asem no te e na wo kire mu e de akire me. Awiei de asem na wo wanum a wo wa yo minu amedase. Good. Da atiefo nyina so ase. Ya joso. Meye obia efreme midin kra de wo se ma memo. Memo midin. Ebre ni duru a memo abo. Memo midin ne. Sabe me ba wi ase nyame anya me aboro. Me ya madwuma. Say madin fie adusia and 9. 64. By July 26 me di 64. Wow. Oba me na tena ko be mfie aduanan. Be 40 years. Be 40 years ni aware. Wow. Nyame ya adom mi hu oba no. Na me oba be mu abako. No no so oba abako. Na se ne oba ni si so me ba no mu no. Ene ma me ware no. Ye ware afia pim ahenkun. I'm say 1986 afia pima hankron aduo wotwe nsia ni mu 86 na me ware no. Wow. Ye da ho ware. Wow. Na anu ya asem kase ba se friend lockdown na ko chime Nigeria anka mintu kwan enchesa me ba na ye mabano mano oba na ba na ode na ba ware no ono te me master bedroom wo miami fie wo ba ko et wo master bedroom miami fie me si me bedroom a me dam abano mano timu a wo ba ko sabi minim ne ku enti me ba no na efie ne yetefa me ne oba no na efa na aka no so ye dia ma han me ba na krachi bi o han dan wo ho wo miensa wo fie ho ne yere na tu
sɛ ɔfa afuru a ɛtɔ so mmiɛnsa no na apra ne nnoɔma no ha no nti ɔno atu na aka bɛrima no te fie hɔ na tenant baako so ka ho ɔbaa bi so ne ne ba ɛka ho nso han dan baako na ɔno nso ɔtuiɛ na kyɛ sɛ abɛka abaamua no a ne yere atu agya no no nko metrɛsi yɛ akɔhu abaamua no yere mɛkaeɛ a ɔ sɛ bɛrima no koraa aba abɛgyaa no afei ɛfie hɔ so obiara nka yɛ ho me ne ɔbaa no ne yɛ nana no mmienu ɛna abaamua nko a ne yɛte fie hɔ ɛna abanoma no nso agye me master bedroom nti tenants no tuiɛ na meyɛ sɛ ɔma abaayaa no abanoma no ntum firi yɛfa no ɛwɔ mu no yɛmmra ɛfa no mu ɛno ana ntɔkwa no starte ntɔkwa no ahyɛseɛ no no afei meka si ahei na nyame yɛ adom mase bɛma kyɛɛ kookoo kɛseɛ paa nyɛ kookoo ɛwɔ fam nti agya meme di me paa nti mede ahyɛ ɔbaa no nsa na ɔyɛ adwuma afei meka masɛm biaa ɛnyɛ yie ɔhyɛ aseɛ no ɔnya sika kakra no ɔnka sika kookoo no ɔnya firi mu ɛdan a yɛasi a yɛtim wo sɛ wompɛ mpoma dada no atete mpoma ɛyɛ ne louvers atenten watutu no nyinaa agu fam wohyɛ no glass na sika bebree na mesi maame sɛ sika no ba a wompɛ dan wei asase no bi dan ni mu hɔ si wo new plan ɛwɔ hɔ na wei ne deɛ yɛbɔ ho ka yɛ nnua mpoma ne nɔɔma meka nyina ɛgu fie wo sɛsɛ a afei tenanti kasa mu ne nɔɔma ɔkɔ no ɔba mani nye mmeranteɛ no ho ɔte fa na mekɔ rent control sɛ abaamua no ɔbɛyɛ a ɔntu mfiri fie ɔntu hɔ so deɛ a ɔbaa na ɛde no baeɛ ɔmfa dan no ham na agya pensioner memfa ne di kakra ɔbaa no sɛ ɔmpene wantwi ma no kɔyɛ ntɔkwa ɔhan dan no anaa menim sɛ na ɔtua sika ma ɔbaa no ɛnti mehwɛɛ na nɔma na memaa no tenancy agreement 2016 no meyɛde sɛ ɔbaa no na ɛde dan no han no ne yere atu ɔso ɔntu nti no ɔmfa advance a ɔtua seesi no ɔmfa ma me mebisa ɔmo sika koraa ne tenancy agreement ɔmo sɛ ɔmo yɛ no verbal afei mɛkɔ abɔnten bɛba no agya me menkita fie safoɔ bi mɛbɔ pono mu no sɛ ɔbaa ne ni hɔ agye sɛ tenant ne bɛbii me tenant ne bii me na mewura mu na mekɔ hɔ a wobɛkɔ no bɛyɛ 30 minutes na ɔbaa no so afaa so ɔfa afikyiri hɔ ne bɛwura mu sɛ yɛntumi hu mekɔka asɛm wei a ɔmo ante aseɛ na ɛyɛ ntɔkwa pirepire me ne tenant no pirepire ma sɛ me ho nyɛ deɛ aka ɛbɔ me ma ɔbaa ne pie kɔfrɛ nkurɔfoɔ wɔ ɛfie a mene ne bɔ fipam de hyia madamfo koraa ne hɔ nam sɛ metɔ asase no koraa kɔfrɛ ne ma mu abaeɛ ɔmbaeɛ afei abaamu baako wɔ hɔ tailor ni bi a bɛtena hɔ nkyɛn ɔno na bɛgye ntɔkwa yi ko mekɔka a yɛde bue meduru abua kɔ police station meduru hɔ a cells kukuro hwan na abɛkye wei mia na mekɔ hɔ sɛ mekɔ report sɛ na ɔmo adi kan hwan mo na adi kan tenant na meyere wo yere akɔtaa tenant n'akyi agya wode meka ba yɛkye me a sɛ kukuro yɛma kwan koraa ma nkasa meda hɔ na adeɛ akye adeɛ akye anɔpa afei amanfoɔ ni me paa amanfoɔ aba hɔ yɛbɛma me bail yɛbɛyɛ wei ansika yɛmaa me so a yɛkɔtwerɛ ma no asɛm baeɛ ne yɛde handcuff agu me nsa ɛne akuropɔn court yɛde wokɔ court yɛde mekɔ court yɛde mekɔtena court hɔ anɔpa handcuff gu me nsa anɔpa no ɛbɛsi bɛyɛ nomienu gyagye yɛ abɛsɔre yɛnka ma sɛm sɛ plan ne nyina ne sɛ kɔmode me kɔtena hɔ na hɔdwo a ne asan de ma bɛhyɛ mu nti metoo m'ani na lawyer bi wɔ hɔ na mefrɛ no na mekaeɛ a meka bɛyɛ 5000 yɛgrante me court bill a menim sɛ meyere koraa ɛka ho yɛgrante me court bill a meyere bu nkotodwe buei yɛnya bɛli me deɛ nnɛ meba fie wawu sɛne masi aboɔ bi ba na judge no koraa frɛ no sɛ maame waa wo yere mea meyere for bɛyɛ 30 years 37 years going ɛwɔ court room hɔ ma judge no koraa frɛ no bisaa no sɛ maame
asɛm yɛ papa ken ukunu 62 years 10 and 48 years woba ya wo ka asɛm no me ka sɛ wo so yɛ witness nti na me bi sɛ obɛka bi kura ma ukunu yɛn san fa ukunu nkɔ na den na wo ne wo yiri ntam hobudi oba ya me kan kura me sɛ ni din kuro ntimi ntwere sabi ni din kura wo ntimi ntwere na koko na yɛ dɔ yɛ na be di no ho no amana be ye bia ma me kan asɛm yɛ mu na me electrical engineer enti my back pension kura but say 2021 na was a sample adwuma ya makoje adwuma bi ame ye mattress obi anka waba wo pension ka obetina wa home giem wa wo fie mo kokoko kese bosome so a pension pay kakra beba o man so wo manana me last born kura 32 years immigration officer immigration officer wow mene oba no utu me de ba ko ba be ma ona ye panyi ono ye 40 years ena na ba aba no ono so de no ono de ne be 38 on 39 ena mene na wo mienu be ma ba ko no 30 ono ye 1990 in fact 35 o US a wo mienu ena oba we zo immigration tinka wo how ne say how se kra o manana be 6 amunyina tifie obi ɛna wabu nkotoje wɔ court sɛ papa asɛmpa ni o court wa ma oberi ne de wo beduru fie a wa wunti ensan fa men kɔ remand to asofri court ho yɛnkɔ enti papa de bisa mo yɛ ya na prosecutor no bɛka sɛ me rowdy pa ne afrɛ me wakɔ police station bebree me ma am say na me rowdy ben obi 62 years that time mene tenant akwa 48 years mo se me mabo na pira no wo 62 no me 62 no mabo bi 48 years ne pira no me se je prosecutor kan ya se me wo cases wo bebre mene tenants ko so efie no tenant kwa na me kasa no ho ne boy no kwa because mo maka ye krofo yire mo mo ma boy no kwa na de na yire no mabetena obey na de no ba fie o yere ne de sa bema ne be han dan o fie ho ni pe han dan nyina so na han me mente ha me na me ye medwuma enti ye beka prosecutor ne say me wo cases bebre wo fa rowdyism me ha adwen me koko tenanta me de ne ka masen abono na me nchaade no mo koye summons say me de tenant ne ka mintua ma no obeka ya mabu na pira no se bebre enti yeye na yese Monday bia me report to police station na ma report wa be buso me nsama juma kora sei enti madam fu bia me ne nampa na otu mi fo se me nipa bia me ne ye adwuma nyame anim ni me ye engineer wo agricare for 14 good years na me sisi o machine enti guy bia ne ye adwuma sisi wa rise du doctor no se onim attorney general woman bi no introduce no ma me na me ko kan ma sem kire no na ma me so affidavit kan ma sem se ya no call docket no e free court ho post station ho any court ho okay enti that was about December August 23 no mo am freakation ya ma mi ko ma me chese ne nia breakage no kora ne bofu ma hu ne ye na me papa yi afi no de no agim beka ye enye me wife na education no koy tenant no na education no koy nti krata no mo twere no se me de tenant na ka ma se ahwe no ano mo ye boy ni statement ma se ahwe no na me yere kora di adanse e na tailor ni na next door neighbor no tailor ni no to won zu di adanse nti sa antokwa no na ma mi tu free ifie ho e betena me ma mi fie ho santa asese ho na me ho afi me ko fie ho bia no ba na chedan num afa ne ope me kan me papa yi ontima se oba na de ne pa che ono de ne pa che fie no wa che wo fie no che fie na fa ne ope
ɛgya me hɔ so ɛfa no ɔno ɛsiiɛ na ne kokofuo no ɔde siiɛ ɛno nkamfua no afei maame no a ɔwɔ attorney general no wadan na no sɛ case no deɛ yɛsɛ ɔncharge me to court ɔncharge me to court deɛ a yɛmfrɛ prosecutor no na yɛnsettle no ADR mesɛ maame menyɛ hwee tenant no na ɔmo na ɛtaake me na medefende me ho on top koraa mekyɛ ne pani mene fie wura fie ne yɛ me dea na sɛ mebuafu koraa na mabɔ tenant aso mu a ɛwɔ sɛ ɔno to metwadeɛ bi ɛbɛka yɛsɛ yɛbɛfrɛ prosecutor yɛbɛka ama nti ɛm sɛ me papa no so yɛ retired judge sɛbi nyɛ me papa no na me papa wɔfaseɛ nti afei mekɔka yɛ sɛ me papa judge no de ne nsa bɛsi case no so saa ntɔkwa no deɛ de ne nsa ato so na ɛm sɛ ɔmohwɛ mu a muhu sɛ ɔbaa no din aba mu no na yɛayɛ mfrɛ case no wokɔduru a yɛ sɛ wosan kɔ court me so pension a sɛsɛ menhyɛ da nkita sika na megyae ma ɛkae ɛni bosome na ɔbaa no file divorce sɛ wɔgyaa me na yɛnkyɛ dan no mu ɛma no fa na ɔnsan gye me alumani 500 sɛ 50,000 500 million yɛnkyɛ ɛdan no a mo asie ne mu yɛma ne fa na yɛnye alimony akwankwagya sika 500 million sika dadaa no 500 million ɛmfa ma no okay to so nti ɛbaeɛ no na meto m'ani ansi baabia na mekɔɔ me papa no hɔ kɔbɔɔ no amanneɛ sɛ ne abani sɛ ɔbaa no sɛ ɔgyaa me na summons ne ni ɔsi yo mate waa me papa yɛ na ade me kɔɔ court hɔ sɛ kɔma me commission of vote bi sɛ ɔnhwɛ normal response no because response no kyɛe ɔmo yɛ ne sɛ yɛmfa ebi more notice board na matute santaase na ɔmo nim baabi a mete wɔ santaase ne yɛmfa bi nkɔtare efie hɔ yɛmfa bi ntare notice board ɛti meme nkɔ fie hɔ nti mahu no ntɛm ɛm sɛ ɔmo de bɔ hɔ November mehunu bɛyɛ June or July 2024 no na meyɛ sɛ mɛrespond mbɛ papa yɛ na ade mekɔma obi no ɔtwerɛ ma no asɛm ɔtwerɛ wei a ɔsɛ ɔntumi nsa nti na mefi sɛ commission of vote deɛ nka wo koraa wode seal bi bɛsi so ɛwie a ɔmo sɛ mea menkɔ mea mensan na mea menkɔ register ma adeɛ nti na ɛhyɛ envelope mu mebia no a mekaeɛ na mehu sɛ afei moayɛ krataa no sɛ me na megyae awareɛ agya wotɛmi o sɛ me na megyae awareɛ gya meborɔfo 2x4 wi mekaeɛ na mese dabi menyɛ mafa lawyer dapa chambers na mefa lawyer ni mekaeɛ na ɔsɛ ɔbɛgye me 15,000 na mese 15 menya na ɔsɛ neɛ mentua 2,000 ne correspond ɛno koraa menya 1,000 cities na ɔma me krataa sɛ yɛnkɔ postpone na ɔsɛm no memfɛ no ma registrar na me deɛ na ɛwɔ hɔ no deɛ krataa de ma me menkɔ register no ɛgya mebie krataa no mu a address koraa wahyɛ da abɔ ayɛ no mistake bibi ma register okay wura court hɔ a asɛm a yɛka no chambers awaresɛm no da no open court wei a mekan na judge ɔtɔ so mmiɛnsa na asɛm no bɛdi n'anim judge no ɔyɛ mene boy no ntɔkwa no deɛ ne fair summons no ɔkɔ retirement ne yɛde caretaker judge aba ofiri trɛdɛ aba twɛdeɛ hɔ aba akuropɔn hɔ ɛna ɔmo kɔ asɛm yi so ɔno so frɛ asɛm no ɛnyɛ yie afei ne yɛgya asɛm no to hɔ a ɛkɔ 24 July no that day koraa na ɛm birthday na ɔmo frɛ asɛm no nti ɔmo frɛ na mekɔɔ chambers hɔ mekɔyɛ sɛ lawyer na ɔtwerɛ kɔɔ sɛ yɛn postpone na appointing as me solicitor no ɔno kɔ London na ɔmo maa me lawyer young girl bi ɛgya wo sɛ yɛ mudi nti mamiama no ɔmaa me lawyer ketewa bi mede kyerɛ ma me response yoo yɛna menkan yoo ɔbaa no sɛ ɔno abɛba court yɛatwerɛ response no wie ɛda na ɛduru yi a yɛkɔ court no ɔbaa no sɛ
on Japunti or Nofa, lawyer for. Now, response no he. Madru court or my abo midin cry register market semaba. Obano swaba. Okay, into the Amieshe, Yajina court to ho, dear in a course. Response now, Modebano, or no yama, lawyer bineba. Lawyer knows obey late. Inti almost send the response na mame on WhatsApp. I'm saying now we there any amount quite frequent. I'm saying there be almost send mame WhatsApp. Because na mini WhatsApp be na miss. Yes, almost send them printing house bi ho. No almost send buy na me print here. Me print here me do court or me mia no kran kan na. Your free case. Your free case na register na say lawyer na catch na say me print here ina banti. I'm secretary in the kitab. Na me say me kan ade na evum no. Say no mo send dia ba me. Nya time and kan. Enti enye ready say meet my present in court. Okay. Into the fast forward. Ye hwade bi. Enti ye kwa aware sem ne kaso ana. Ko ne kaso. Okay. Ene ye kan ade. Omo frɛ me no. Na asem omo kan say ma ba court ho ache. Case no kura ache. Na me lawyer the character aba say in postpone to that day no. Enti na was say me the response no ba. Response no so ne kita me no. Mfama me say kwan na fast of the buy ne nsem awum no mempe. Nti me sreda. Ema papa no kra say o do me cost because me delay trial no. Na me say na say o say me 1500 fee. Na me say me nya adwuma. No the ba 10. Me kan ya no the ba 500. No mo koy. Se si awade na go. Aware ne de em say enhye da ni ho. So no na kokot say oja me aware. Okay. Enti ye bua asem no. Ye muae. Ye muae. Me papa retire judge na de ne sa akoto so. Aware sem ne so. En oba ne nso ache efie ni mu. Yeah, me ho me kora te. Wa che fie na fa ne de. Me kora da me papa no frɛ asem na ekoye na me papa. Oba yi ma ware na che. Asem yo start ha madwen or the mensa kora brɛ mo be 3 or 4 times. Ama mo agi ato. Ti aware na egu. Mo nche na menye free. Se ma ba pension. Ti mo de mo ma me one room pe wo fie ho. Mo ma me master bedroom no. Now they are that 5 bedrooms no. Oba remfa. Eno so say me si meku no. Nti ontimi ne mentena. Na meku na oba ma ware ne otim fie no. Nya ono na etu. Me na e wo se metu. Metu wo so e ma me ho ndwome. Efie na metim santase kura ho na ye tenae. E bo bra wo kumase ya ansana. Sebi nyame ya adoma ye kosi ye de. Na nanu ya asem ya me ba ha de. So ano pana me kuma ha ye me ya. Na mitimi na ntekura na me frɛ madam fu bi na de me call hospital. In my hospital ni. Kwasi that was 14th April. 14th April no, ye call hospital no. My doctor no fire na no say ulcer. Na me say ulcer say me ma ba ha be February no. Ama mo kan ulcer ma me no mo kon manje duru no because ulcer me nya bi da. Ye wo me sister 4 years ni me nya bi da. Then am pese mo for so ulcer de sheme. Mo say e no na me bisa say ulcer it me kan wakoma. Sabi adwuma na ye no. Ye nya chemical explosion bi. No na area mattress in chemical explosion affecting me. It mean I'm fan say be no. Afi me yiri kofa baya or the normal be from say me be 4 years ni antawa ba ntama mini na duane na girl bia makofa no na poison me hu ba bia asem no kusi. Beba. Say abegina poison so. Otenifie na nso wabeye hoho. Enunti watu afrifie ho. Madinki aka kire osa asem we. Part 1 2 3 4. Se utie ensem no emu nsem a ebi wum ne bi wa. Yebetie ni nyina nkakra. Monjo tonto ma me. Ba bi abedru ohawo a aba papa yi so. Yese ulcer entawantawa ba me ne meyire ntem be yemfie nan nie afedie oba na semo a wo be kan se makofa mpna ene nipa kro no apoize me enti oba no eyire no onimu mpna no kwa be so kra no ofa hunu se empna no na apose me
ɛhɔ ne yɛba dwo toto hɔ ma me na Volta Drill Limited for mama me na mase woba Kumasi ahodwo da aban a ye main office ne wɔ ha anuanom sɛ ope boho papa ana obi abetu bi amawo adane nkwankyɛn de ankosi aga ema sesei ɔha wo nko a na wunya wo mu a fa ho dom Volta Drill Limited. Your number is 0244 299520 and 0266 43 2210. Ya Bolivia Enterprise Hukumasi Sofo line alignment oni multi home eni di edimhwe. Onuada seni a wutie mie. Yesi yade be na ha ye di nuane ahodinu ache mu matonchom ena esa bra be kire ye wo yade mu. Ye hunu ye nuane future life nuane de ede ma wotu yade na se. Your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090. Time herbal mixture eyedura time herbal for na diaba. Se wunya binom na 3D yade na etete wo a waduro nie. Ama wonu mu ato a wuntumi ni die wonam a wani so kinu ase wutu ahwe. Per time herbal mixture duro bi na nonom ebeboa wa mo agina brane yade ntumi ntuwo nhwe. Ye what time HH herbal mixture ene ne capsules so. So onya bi nonom na nsansa je private area hwa aboso a eya pebinom na pebinom a ebeboa wo pa. We new system aye week nyina besan agina brane. Ba bi eto no bi a time no yi okwa obenya bi. 0244 417 669 eye ye number. Faith Homeopathic Clinic ewa hinema kokobin. Jomas Company no ye ben no 18 junction ne so ehwa na Faith Homeopathic Clinic wo ye ni Accra infidie free India ne ye diaba onua ebi wo ho a wo num ro wa bra wa enye yade ne hunro se wa hwe ya ubewu bra na ye mfa mfidie yi nunu nchekew na ye hunu yade paapote ye tetew na nuro nketenkete no ye mfa nye ho adwuma ye na physiotherapy akupunture ne massage kwan so oyawo ni nyina abekọ ye betwe fi detoxification ye be detoxify so we obi a diabetes arthritis ana sasabro enemu yade ani ho hawo sebe typhoid ana hepatitis kra na etete wa bra ye nchen na ye moawo ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 abapa more the biggest online shop Ghana hadie se wo ba omayimu na se sebio uyo bia enioma nkoyie emfa mawo wo oda nioma sebe ya po ene ye bowo a fa ho ba abapa mofo ko Play Store na App Store download the app no na ye nidwa kwantimpon so bia de bia wunya bia no ye ton bi ha o phone nye de obetumi a download the app na free your number 059 338 6133 and 059 339 1848 obanyini wasemi baby a wo sha see free baby a wo bro so bani nyina no eye afutuo kese but eye munchichemu e de ye kono enei part 1